So and some be a boabo no a weak cassiabre and a drew say a day a bashum. A bien some way a day bano a drossunimum near a day emu a quotsini a be and a say. A yabaqua poya mantamu anti galamsi, tough force a wood one, wamaka kawamu. We no a rapid response team no aqua watching crophobia. A quayam and womu to gala. Elfona yebeko tifepo ye mantam no musabre die. Asra domo a womu se ye chinkofobia wakoto share convoy so no ade no wom chese akode ni matu nipa aduonu ba komutwemu eba na yebekwa akopiem awo doman ntia so de yate ene saposifo ho won makeka wo mohom yache nipa nan bi bone ban na wonom adi yebekwa wutu oshimpo oho na yebekwa mfifi mantemu de firi oba ne se langasifo ya wo moto share abadwumafo so no abusuafo de firi mu aba no den nyabre netie afofo bebre kan ho ne aboabo no awie yede so mo yamfamu aseda ne nyina dama yabo afo vitamok ano de no eye kama pa wo pa no de a wo no mbubo bi ebekɔyie aye kama wo system nim esikyire ne niam bia nka ho a ya no ato vitamok ni bi ba bi etonsuo ba bi atonta no de enye na da bia meka tworo se vitamok ba wo mayimu emfie dronu ni akyire ni eguma hodoɔ choco banana and strawberry cafe bia nim wo peso ya nso a wo benya we calcium ne omega 3 6 and 9 ni nyina wom enti wodunum bi bobo bia eboa wo ema bibia da ekoyie pebi na no na wonom so akwada na wo fie ne ma akwada ne binom sansan hone ne ewom nti esiesie nkwada ema wonum enyine yie vitamok eno na eye elfo yenko perfect series nguman wo mo akache nguma so no ye wo etwaso obu ankoda wonom da akye kenkan na twere mu no eboa pages na kaja tum wonom na siriwan kosi GHS ne awede aba ye wo English language obi sikwan kosi ye GHS free no e de abenti akora no bo se we nya wishes kontomire no bia brofo kan upe Krobea slang na cheso ko nanim history of Ghana me abetwa mu enso ye de egunguma mu a wo mo obi sikwan kosi 6 no e de ema wo mo RM Yusu kakra Muhammad kakra na amde kakra edwa awede aba bisikwan kosi GHS free computer no so ho KG1 kosi besi 6 creative arts nso sada ene wo mu ebo bisikwan kosi 6 no kama kenkanti asinti akora no wo kenkan no oti ase na enyabre kwotena se power dwunu mu bodon kokwase enti abra opeso oyi asem pi no ayi pie sanse buku papa no kenkan science maths ni nyina e ho preschool koda me kire na sirwan kosi KG2 no you numeracy edma wo language literacy creative arts ho phonics computing coloring and writing JHS1 ekosi free no so your English language, social studies, science, RME, computing, career technology. Yensu ni esa seti exam questions here. And kodado wonum edi krakra wonum ho enu nsohwe anka se twato mredo na wo mo aben moko ho terminal ho metem wo ho kumase for ye koputu jaben station ankran so a danso man first of all mo memo fa na ba bia tonton mo bia ubewura mu a perfect enhoma no na mo bi na de call number 0243299938 and 0540755465 enyume na bua aso yasene na ene ensema wodro ni nyinada yakenkane aduama mo samfo of a John entry boss yakon labo senior man mozi adaroma Facebook YouTube kwa jomo ni manom wonum nyina yo no mafamudie ede aboa e ma nso abefo ne so wanya bi ahwe etie asomfonum ne de yeye mienum din mami ajowa nyanta tando menin Alsunaba ohine kwabena boaten Afrika sie no emu ensam eni Asem Beba Dabi asem no enya ba yanom nya ne boa pa kwa yasem no ne bu masem no na esi na asemfo wo mu atase se de ye kwa bese no ene ensem no mahwe mahu wo huru se ye krogen na ye fresh ye nkwa atifie po ye mantam elfafo na ye be kai se de batudwa se binduru ene manfo bi a wonom nam kwantempon so asojafo ka ho bi ya wo bo achi dom a wonom nam kwan so a ene prekope ene bom se nipa bi a yenni de wo mo atrifi ekokosi cheso mo firi wo mo ahura prekope sane tuo nom ne ade egu wo mo so ma asojafo so yiri wo mo nam tutu etuo ne bi pa de pen wo mo ananya sem ketokura na sisi de Ghana forces wonom atonkra kire se wonom a wo mo ta kire no a iwuso hwehwe wo mo no wo mo se eduru aduonu ba ko ne beka se omdi kanchi bedu ba ko bi eno ma se titimu bia ehunu se de aka bedu a wo se wo mo che wo no wo mo ache wo mo no mo che se nso hwa ebi nso wo mu a wo mo teta takira enya asem ketwa kora ne beka
ye bo amane se nipa be o ha na aduanan bi wo mfiri boko anom ko bogatanga na prekopom to se tuade ti 10 to 20 saa e bo wiemu a enam so ma nipa miensa wonom eto a nsie do afiri so afoforo bi a wonom aka wom to prai e ma sojafo so kire se yeso ye asrafo ye wo atu we ho wom so to toy nam so kra mani panso worom eto a nsie do na nkomobo abeto dwa no panipa okasa ehwe kiri anaso ehwe kiri sakasama fodima eye Ghana forces captain Veronica Adjo Ahen woni setwofo kasa no dia twodwa ya woche se ya na ya profosem setimemfo asem si na sojafo kura kan won fani die ma wo mu na ya tutuo wo sitwoja de wono de so dru akono a wo betutuo no abon ho ban ene die ntimi nti a asoma no so nkodi dwuma ndi sojafo timpo edo no etikoba sa ne hadwen sa setimemfo fani die ma asra dwumakuo no ne nti se do di twumu awro no egu afam. As part of our duties in the Boko environs, we always provide escort for some of the personnel, some of the civilians as they move from their place of work to the market and back. And so this morning, like you rightly said, we were escorting a total of 140 people, and then the convoy came under attack by some unknown assailants. They fired several times at the buses, leading to the death of some civilians and some injuries. Personnel quickly repelled and then neutralized the assailants, and 7 persons have lost their lives. Let me say that even after the initial incident, the injured were sent to Bazua camp, where some of our personnel are deployed for first aid before they were transported to the Boko Presbyterian Hospital. Whilst on the move, the assailants continued to pursue the convoy, and so soldiers needed to continue to neutralize. As at the time I was releasing the press, we had picked 10 of such assailants, and currently the numbers have changed. It's currently at 21. So it is an evolving incident that personnel are still battling with in Boko and then its environs. So that is what happened this morning. The situation in Boko and its environs, I believe some months ago I issued a press release and said it was fragile. And from time to time, when buses are moving along that route, sometimes they are attacked. Sometimes lives are lost. And so we needed to change our operations. And so this time we needed to also face the assailants. So this is not the first time. It's been going on from time to time. We speak to the people, but it looks like nothing is being done, or maybe they are trying to test the pulse of the military. And so this time we needed to neutralize the assailants. So let me use your platform to appeal to the people of that part of the country and the whole country. Please do not attack the military, especially when they are on official duty, because when you do that, it is needless lives that will be lost, because we need to protect ourselves and protect whatever assignments we have been given. So that is what has happened. But this is not the first time. They've been handed over to the police, and I believe the police will do their investigation. So they've been handed over to the police, yes, for further investigation and also to assist in investigation. Our aim is to ensure that the peace process in Boko and its environs goes on smoothly. And we will carry out our duty as assigned. And so we appeal to the public that nobody should take the law into its hands, and nobody should attack either as we, the military personnel, or any civilian we are escorting. If they do, we will give them a good response. So that is our appeal to the public. Elson for penny at this what you want here to Jown and a penny concha for the other Sabon commodity man. Asra Jumacuno, a year Captain Veronica Adjo Ahen. Now, yet was so Diana Yaquaco Pimu and Puyaman Temu. Yanyan into yes, sir, etiwa. Baby, I yakura say a what dear Jono, Yanko Tugalaho, and ye quiena, Yananum Jawa Hono, Yanyan into yes and what tears him. The fight against illegal mining, Yake Galamse, no. Aquaque Bibio. Yara yeku na enkrofon so na masia geniama what you cry no July. Na ababeto just say rapid response team no. One makwa pray enra ahemachi ade ababeche na ahemachi. One more chira say enkrofobia kwa hye tiwa forest mu hopa.
ena galeya won ma ye won ma dwene se wo mu bedie ade a ensuo kura ye bra kwaye ye bra enso nkrofo yi asase aba wo mu ntigyae na rapid response team fo ne nso enye gya wo mu ho o mo pressure wo mu kwaye ye yi won ma kwa kwakire enipa aduonu en 924 so wo mu edi sansem huni e wo kwaye nim ne yenkwa amma no so na yene yamani boni simu no pokwa free yenkodi nkomo ni emisa ne se eba ne sen team no wan ma ya de papa enipa 24 de e wo semra e kasa wonom simu otemenka ma he na do amedi so nana pomba kwa de nyame adomo na mo so e adom ye ho ye wadama ne asi gbenkyeremu e nana meda se me no ka sei enipa makoma aduonu en9 rapid response team penfo set my come in prepare no omo ewo chibi police for atnaye say no mbeka say jare chire ya no ye bitu nya kwa kugina Asem Beba na oma no emra so atimi atwe wona so me ya ba se na odi kama we say katiefo atia manebo no sense mu nyina esi bra penfo so mu nyana tie say ko piem ewo atiwo forest won na eye bra ba ko afie mfe o kede bo yakopon bo wi ase ya to da say ya bo ehwo ban se ne be da chi enchirema enso beti ba fa di so na ni ma ko edu na de mu kire say da bi o mu de fika o mu epede gu wo mbotom o mu no bu sia ye bi enti no mu de o mu ntifi ado tre ka o do mu ni kire mu e wasa forest wa omo etime kotu galamse wa anya sam keto akra mini ba se ke kampo dia na knipa no na komba buru nipa no aduonu na se de bambafo din kade amana ba betu bia no nanso no ena msa asafo ko duru sa bia ho mu no emunya ne tese nkofu ya bahar mu tibunya akonya omo de omo etimi edwane ye na enipa makoma ko aduonu na ye omo timi sa ta omo etimi akire wo mino ase no wo hwe enema na nkofu yi e de se forest home e de ye adwuma na ani ya bambafo etuma se de ma pa meno ka se copy machine no e makoma ko edunsia ana mo etimi asene drebe saso bepiem e wo forest home so a na omo ba pata bi a ho na omo nyema nyina gu a ade che a na omo address na omo kwatesi kwayim no na omo yomoduma meno ka se no e timi so etimi asesa nyema nyina drebe a e se so mo nya bre pa meno ka se de copy machine makoma ko mienu ana se se na omo fa omo fi kwayim wo ba fie se nyina ka kwa adu a omo e de kopo mo court wo se senyo makoma ko edun na ya kire wo mu no ene ma no mu ade aduma no ebi eni mini aba na mbra asafo ko wire mu na se tim ne ko hormo no mo so mo ho nya ntie se sa fejima se won eye biaya aba ta kwaye na ya tigya to se de mo ho ban no san ko fo da de chi ade so mo ntie na ka obi a amatimi ko se ko ho mo ye boko ebra na abo ahomache no me ansa pa wo se madua se nkoto se nkofo so a omo atimi atiri makoma ko aduonu enan ye prepare de nyambo acha no ene betu nyina akoko gina Asem Beba ne awe se o ma ne mra ebetimi atwo o se ntri se kwaye ne ye kwaye a ye ja to na chepa se ye bo ho ba dia ma ntima na mo se wo se wo no ti ko mu ne bi o se ka bi a wo pe wo de kwahwe obusuafo na so ye nya ne kwase kwaye de emi aba ye se bambo fo de se ja wa nya de se ebetimi ayi entiri makoma ko aduonu na ye e prepare no omo ewo chibi aprosi fo atra nyambo achina no e de be se o man mra ne doko kujina court na fe yetimi atwe wona so na Asem ba ko asafo na se bambo fo yi e de se bi nyina ne se sanko fo mo ka se ni pa na ya machi o mu nyina no enye se be mo dwan ni o ba be mo kote bia no ba mo modin bia se won betimi akire won na fe be mo nyina be ka se ni pa eduru na ho se ni be o mo so no o man mra e beti atwe wona so da chi bi se ya ka se bi ye kwaya ye bo ba dia ma nchini ma wotime ka ncha mansa nyina se sabe wo de fika wo printi ma wo kwan na kwose forest wo na kwose no bra wo na musika bia wo printi no na me ya mo nyambo achina no e de pese bi te san ko fo nyina kwa ko gina court so ye se wo take ya kefo bo nyambo achina court wo no so no e be fi bia ya fan kam ya kefo na pehefo o mo hwe wo take Facebook live mo yana se wo bre enu wada jebo modin na fo ni die kire na de be firi mo ba biada otumi e de ababa be hwema busia ya mani boni simu no bokwa friye ene de yakwapu ya mantamu na illegal miners aka galamsefo enipa 24 aduonu na ya che wonom enu ahomache odi emu amanebo asumyin Ezofo yemfru hoy na fe yenko efimfi mantamu
de bobo ba firi ho ene se nipa bia yesusuo se won ye langasefo ene won mafrawura akwakoto ahye apanjumafo ewo wutu osimpo ewo awutu breku emensimu a senya west hono a na bomo akodi sa nyame brase mo tesa edam so maifo bia ya won mudwuma akotre edodo no a na ipiripira ba kokora de ene nyasem keto ka de ka woto anam ansie do na yaman bofo kwam kubi ensem do so pogu ne kentem wonhwie mayen Muso na animu nkofo afemu ahwe omonkwa ewo ewutu ochimpo eye nkofo ba akwa miensa so eprapra mu ya de omoda so guso omode ayarehwe na eye ewutu chimpo no ewo ewutu senya west ate na chese kro no eye kro kuma kakra eno eye ewutu breku ne nkrabata nibi na eye adihye wo ho kire mu se eye development party enya ade a omonye bi ewo kromu ho enti abribia na omusu de frɛ aban sɛ ɔmbɛyɛ mumbai empo aban dada na etwe mu no eye na gyesanka omo kwan a moye ne sɛ enye wo mantemu ho no omo hwɛ na mo de ama contractor na wa bɛyɛ ekwan no aba amode edwuma no ma contractor ono so de edwumayefo ekɔ sɛ o mun kwa hwɛ sɛ ahayɛ de ahayɛ mre omo hyase a landlord for omo obi ni bebe omo free ya betututo de abobo mo na nkrofo na edwane edima pokete bi so ewo kromu ho mo a omo susu sɛ aboba wom na hu behia sɛ omo tu omo de ma eyo openi bi so onkonkotu abra omo sha sɛ omo twa kwan de akɔ eye bebe pono wo no po bi etimoto susa ekobɔ mutuo e ma nipa ba ko fa mu ehwe ne kwa ko eda so da wini ba ban ya resabia oje ayahwe be yese boso miensa ni de we ye boso miensa eya ade hia ewo ewuto shimpo ho mo no network eni kromu ho mo ufi ewutu breku na wudu eya oshimpo ho mo a unya network into mo sun e de friend penu for so mo mbra mo network ewo kromu ho ama eya aban aye ne se eya network yi bia won mo ma ye network yi bi o ma mo bebi wo se omo mbra na mo mbesi eye polu wo ho mo se ne be ya adehia ewo ebi osimpo anyone on betwa osimpo hu nyina ehia no o metumi enya network ni bi ewo ho omo wo ho mo omu tutu fo a omode eye ndade no ebe sisi fo na omode network no ajan no wo ho mu se krofo bi ti moto so aba hey munja juma no ana kromu ofo so se mu se eye network no mo twen ede aba krom aha se no omode ama aban se aban ye den on beti eye network no ewo na ewo kromu ho mo no na e kasa sem se ono na ede ma aban se omo mbra beti eye network no wo munja yenja o entokwa gidigidi ewi ate no eye juma efo a aban aso mo se omo mbra beti network wo osimpo ho mo no ya bro mo fimfra mo ayete oye twitwa mo rough na ba ko a ono wo kromu ho mo a ono eka jumafo no ho no benu ka se ye de sekan awo nechi asaso awo ni yem jumafo na aka no enso no omo prepare ma no wansa mo de ye yi omo abesi ba ko de oda so eda eye sedro abaya resabia opre ne nkwa Eljonfo ye konfifi mantemu yatisi amane bofo kwame kubi senya west district mu DSC na wadigu proso emayen na Bono regional minister honorable Joseph Ade Akwaboa odaba betu just say operation bi akoso ema wonoma che track bi a ene ekoko yi bi ya smuggle e de Africa d'Ivoire ye de aba bewuram ewo mayimu emu nsam na kwakọ epinso internet ne so se Cote d'Ivoire fo kokọ de ya smuggle de aba wo mayimu aba ba ye den e ya sebsebe na wonu ankasa ne nsam twerofo e di nkomo a kyerɛkyerɛ ne nsam mu sei mu mientie bi say am say kurafo no bebre kan say omo de cocoa price na ya teso no omo ne say ya world market ena nteso na ba na mmom omo cocoa na egu ho no aban ma musika e ma monto na no kwesem ewo ne say aban ama PC4 no sika aban ama license buying companies no sika na sika dia ma omo no ya jiska na enam se Cote d'Ivoire cocoa no buono wo famunti omo kotwe Cote d'Ivoire cocoa no na mo de abagana na chese sika na de ama omo so omo fanto cocoa e wo Ghana ha no omo de sika no agu omo botom because Ghana cocoa one bag etimi to Cote d'Ivoire cocoa 2.5 bags enti sika bande be mo omo no LBCC no bimo
ene nkofo bi mo ento Ghana cocoa no nemom omode koto cocoa no wo Côte d'Ivoire ade ba ko esen hu ye bio ne se anodom premo cocoa farm visitation no ene yakache omo nkrofo na moto cocoa no se abandi sika no ba omo make sure se omo di sika no nyina be wura Côte d'Ivoire akotwe Côte d'Ivoire cocoa e de aba Ghana se ne aban no be ye on popular na me peke sa intelligence man na so me ma security officers adwuma na me ma cocoa board anti smuggling team no e baaye na se dan kan yankopon se ya chi cocoa more than 100 bars ani ya twe free Côte d'Ivoire e de ba Ghana cocoa no bi na gu no ebi nso na gu ka no na me ka kire nkofo a omodi sa adwuma no more especially adondompre se wafa na afofo a bono ha de mane mfa wura ha bio ya momoyanyene oman ho kakra abusiani ekwotie yi bono regional minister Joseph Adeakwabua no dompre se de wo kan to ni so nyina wan fa evidence ama ne minority fo nso omne wo de papa ewie yenyina wo ehwe na ensama hodo ya etwagu nyina da yemfa ensi ewa hasamufuo ofa John ntwi bo si akola bo na bedi akire nana kwadwo apia enuba efia aboajewa ajasam Professor Kwame Jenimbo aten Solomon Nimo na afi asare bia wom nyina aboa ye papilo ka ho ono koya na bebo ye chidoma awiensam ye kenkan de mamu kwadwo mo ni siama ni mozi Facebook YouTube bia wo madama wonya bi ehwe yetie asomfonom ne de ye mienumidin Mami Ajowa Nyanta Tando meni Asunaba ohine kwabena boatin adwansa na ebekro no ofakuba Branek. Oh okay ni birthday. And then the birthday Branek happy special birthday yeah hona udini juma Branek happy birthday to Branek wono no daso do na wie kura wonam kwanso obefi ha Branek ni eyi ne nano no yes ya tu sikegu ne ayfro so no Asem kitu akra. Happy birthday. Na bingu swajishano no nyokese. Enoane Hepa Plus Mr. Apomode mapadie. Enoane Hepa Plus Mr. Hey, unia, Pavi, and the black smokes, Mr. No, malaria dronana. Anne, say, I'm sorry, who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mexano, and what do you swabba? Cynthia, I was so immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, at the paye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plus mox mixer, 1 mono, 2 malaria, and asakura. And yes, I diaku doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quadawan in Fiodun Yunkan. Our pharmacist and her bar shop. FDA ajeje den kratwe yatum. Hey, opani. Mashusha wache. Sa perfect series books here. O ma me kwato obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo to make kan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu akra de. Ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de. Jai. No de animdifo and a che wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. A free basic 1, equasi basic 6. English, a free basic 1, equasi junior high school. Ne bane combine soa, or nina bi. English nom, and maths nom, me say, books bia ni wa. Perfect series, any bi. Na GS, any naka, and so am approver. Into your butter bia koto bi maneba. Hey, and na so we dear, so ko be kra betumi akotu akoton amani students o. Na eno kra de, what table no so say hwi wo mo sa set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so a here wo mo a etufo nkwa
Putuaja station hwa enkran danso mine first stop any omamu babia yetonto butu bia 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Musumi pini. Menti ase me do. Tie. Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, woye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also woye Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear drone di pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nyina. Apem for about or more manufo. And kwada we ni fie du yenu ka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejode nkrato ya. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de me nyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de etie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital our lab facility I de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre oni yen kasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika, na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika, na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mubuhura, ayeye ni na asienka. Ise nyuma obia ni nyuma ne doso. Nanso bi odi amanipa no, eno na wede, ohweso edidigi. Otec nyame ma wonyuma no enkoso. Opani a wopi adwuma no enkoso. Nyinkyire enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye madwuma wo mu nyina da papa ma wo ahoɔden ahoɔden ye omo dia ene se ame no kasa no kai enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm ye wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwedi pata ya kyɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi ebi nso wo mo so na ni asɛm a edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu no tuturo nso omo paaba omo da so busua ye wadwuma na papa wo ye ne kyense we can say ayi ni na asiam kam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia ehumɔborofo enyanka papa wa yi bi Otec mo nyinkire
na adwuma no ntumpɔn na ɔmo nso mfa abotrɛ ɔdɔ nsɛm a yɛ na ɔmo ka ɛyɛ futu sɛm ayɛ no ne yɛ na yɛ adene kyerɛ sɛ ɔmo gu yɛ anim ase nyɛ saa na ɔmo teɛ ɔmo nka sɛ adwuma na ɔmo yɛ no mmra wɔn mu obi anim ase ne mmom yɛyɔ kata yɛ na yɛ na ɔmo papa nka wɔn ho ɛfiri saa berɛ dɔ nhwiri kɔpem berɛ a wɔde obiara bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena aseɛ a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmbɛsiesie na biribi atɔ yɛ no awurade wɔahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduro ɛmfa nyɛ kɔpem berɛ a wobɛpie wɔ anim onyam mu adom no nti amen ɛyɛ sɛ amanfo aka biara ɔma futue kusom sɛ ɛnyɛ adwuma sɛ yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛfrɛ wo yere a ɔne ne wɔ hɔ yi waa ɛna wo babaa no ɛwɔ fie ha a wobɛpɛ ontu tunanu ontu mate sɛ ɔso obetu ama wo atwo wate okay okay mate ɛne ɛda Otec 1029 FM Adabema ma me me fie sɛ asɛm yɛ woke makuma urade bema ne me no wo no bema ne ni hɔ wɔba ndi wɔba no bɛkɔ akɔma no ndi ana yɛtena ase na yɛhunu kwampa a yɛde asɛm no yɛde ɛbɔfa so owura yi waba mo hɔ wɔ wanti da waba ha dɛ media ni asimanim dia ni kristo ni kogomai ni asimanim meka nti me sure nya abotare sɛ me nkoa ne mo wafie ha asɛ me kasa dia ni ya e ba to wutie ape sana pa ne me kasa sɛ ape fie kura si dia so kura no ni fie ma si ho mi nidi mensu ade wanya mi pro wanya mi pra jabe mensu atama ni mensu ale mensu ate na atana motenenka mensu bana koka beka mensu ale asɛska na wagye no de brɛ wa ampa dabi mensu jasu me wo no ka chen se mensa manis kan so ni sika so nko handan ne fiewura no me kɔ nso de me kɔ chie fiewura no o fiewura nse an ye be wo ekulaba o fie ho mo be wo de ekulaba se senti se me nim sa no so nim sa sa ne fiewura na ka on sa sem na boy no ka kire me nti ba sa no me wo se wo wanim sa e na ono boy ne nso anim sa Otec 1029 FM ti kwa mo no kro ma me maniska eso ni sika so e ko ha dan ti me de mi weekends na me ko cause am me ko weekends na odon so de oba afofra ba e ba fie ho dana me wo oba jiska free mu aso ni sika so akọ ha dan e wo kwa mo ho no no san de oba ti see 2023 no 1st January so 1st January wono no dia wono no date dia so opesa wo kai no ba me date dia me so me January so no do won kai me anopa me no sinia ma awia hata ye hyedemu didi amedidi awie mi pia no oba bia bo mpuni mpu e wa kura na se ho sana ne mpana no me di minim oba wo de singlet e na aba no asa bi na na be ka chen se me am ne da sole ye no kora ni birthday me anya hwe ama no me why so hwe ne ma edwa me ba me di baaye edwa me ba me di baaye odwa ne de hu hia o de edwa na sa tab ne so di koe eno a emo anwa tin tomatoes gesia sika sa wa hene nya se ge ne ye ne mpena wono na sa me ma beda weekends na me kwa no so ba beto aso ona ato singlet aba no eso the singlet na be ye dey o de be ma no se ne birthday no okay ti awia boy no na me so mahu cake bi na me se me kwa akoto nti me pie frifie me kwa akoto cake na na me share again o de singlet ne brand no bon so kohwe ball o park no so nkoto cake ni beto dem na me se me ko park no so e se me hu se again no so na ni kire park no so me ko ya na again ne te ho go top plot 2020 me muda 102.9 FM na me aba setena am so ko kire me plot na ono oba na akwa akotena park so
na no ba ma me ba ya na se ne se so wo bi on ni bidim ko ma me ba se de ne se dwana ya na mpeso mi di ba na nti na mpasa mo ba wunti na ma ba ha aba kura se fa me nante ne enko proto no so am fa me anko nante anko proto no so ti me ko no ne ge no ho na ti pie water na me hwigo mienu ni na so e wo park ne so na so obi a wo hwe ball no enko mo na wudi mo bo na mo hwe Asem Beba na mo ka na wo sa ge no sa ta mo ye de na hu so ye boy ne mpra se me pie free fie ho no wona me ni bo mpu ni mpu de chance ni nsu ko si ho a me ba dem no na picture she boy ne bag mi chesa me hu no obejiji mi hu ska ahwe no hu school enti wo de wo ko twa wo mu nsuo wo park ne so ho ile awiai oduman kuma nyame ayeyie enka wudin ena wiai oduman kuma nyame enase enkanfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no adofo ne adehye awiai yema yenho aha ena wiai yema yenho akwaba na yema yenho ye hyiehia ahaye Otec 1029Fm sumie ena wiai adofo ne adehye yasa hye bieu ebre na wiedu ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ena eba abesom na dwumadie yi da biara da wa afidie so no siehia asem krope ne yeka yesi ye de suade yesi ye de kire ye ho nso ade enu nti na wiai a ye hye nokre adofo ne adehye moma yense ye ho se ye ba be suade ebrekro na amuo no ye be kire ye ho nso ade ewa afidikasie yi so na dwumadi a ye die ya anam akaya san hye ne nso say ye live ewo ye social media handles ne so ena wiai obe join ye
sɛ wo join ne yɛ nea yɛn nyinaa yɛbɛka bom na yɛsua deɛ na yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ na wie adwumadie yi ka hyɛ sɛ oba so a wada meburu baabi a wo wa wutie yɛn firi ana wo hwɛ yɛn firi no ɛyɛ afo adwenkyerɛ tum na fa ka ho bi ma yɛn sanka na yɛn hunu sɛ nipa somasi ɛyɛ biayɛ wei ɛna wo nso de wadwenkyerɛ yi firi a wo nso de ba awie yi wobɛhyɛ reposti ma wo nuanom nya adesua ne adekyerɛ dwumadie no bi nso ntie ɛmfa mfiri wo nso timeline na afei wasan hyɛ ne nso sɛ wobɛfollow yɛ na wasan like yɛ ɛno bɛboa ma da biara da yɛbɛhyia wɔ afidie so sɛɛ no ɛbɛbɔ wo nkayɛ na wo nso watumi anya akwanya aba abɛjoin ne yɛn nyinaa yɛaka bom ne yɛde adesua ne adekyerɛ dwumadie no yɛde aba abɛsom ɛnɛ yi moma yɛnna yɛnnuanom ɛwɔ Spain Love Radio ne so yɛnna wɔnom ase kyerɛ sɛ dwumadie yi ɔnom nso taa yɛkyi paa ɛnya asɛm ketewa afei wɔne ɛwɔ United Kingdom mu GN Radio foɔ Patmark Radio foɔ Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ene Sahara Radio foɔ nyinaa nso no ɛna wie yɛnkyeakyea mo yɛnsrɛ ɔsoro nyankopɔn na ho bambɔ ne nkwa husan ne yɛmfa ntomo nso mabrabɔ so ɛna Kings Radio ene ni TV ɔnom de Paris France man ni mu ɛna ɔnom wɔ Daakye Hema Radio de Denmark no wɔ ɛna afei Rakus FM enso wɔ Belgium ɛna Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America buchiman ni mu awie ɔnom nso aba demu abiebiem yɛ adwumadie no etwago bedi de Krobea Nana Yaw Asante ɛna wie ɔgye amanie magimedwa ɛwɔ 102.9 FM Otec FM so awie apɛsɛmakana nenie magimedwa ɛna me somo ensɛmu ekotwi kɔ brɛman yɛ de ba ɛnɛ Krobea jata wonim ya sɛ hyia bio ya ɛna wie yɛ ba besom na wie ma bedwafo wɔ ha ɛgya kwame wɔ ha ɔbaade akyia me ɛwɔ ha jataba ɛwɔ ha ɛna kwadwo bebree kwadwomo wɔno nso wɔ ha yɛn nyinaa ne yɛka bo na wie ne ya ba besom ɛna ogoromensa mehu sɛ wɔn nso waba so bi ɔsena na yɛ Krobea Asante ɛnɛyi mayama wɔ ha ne yɛma wakɔ aba ɛmfamra Oventures ɛnɛ sɛ ɔba ma nso asuo mu ha na yɛ Krobea Asante me nso me ne mabedwafoɔ yɛabɔ ade mu ha paa ɛnya asɛm ketewa nana yɛtie o ɛne yɛsan so ɛhwɛ o ɛnɛ ɔhene wa beauty mehu sɛ wɔn nso aba ɛna ɔsɛman ken awie wada meburu maame ma wɔ hɛn na mesrɛ busa wo wompom te sɛe o nyankopɔn ya dom ɔhene wa me nso me ho yɛ paa ɛnɛ agrika buru asoto ɛna akora yɛn nso yɛwɔ da ne da yɛsrɛ wɔ soro na ho bambɔ ne nkwa husan ɛne ne wiowɔ ɛnso de mamo nyankopɔn hyira mo paa wate ami yɛn nso yɛ da ase ɛnɛ Bostive Amankwa ɛna ɔse akora Krobea yɛn nso nie ɛnɛ wie yi yɛmamo akɔ aba wone wabedwafoɔ na yɛhyia yi nso deɛ yɛnim sɛ ne nsɛm wɔ hɔ na nsɛm wɔ hɔ no ɛno na ode eba betudwa akora Krobea sɛ woba Antia Ventures a ɛwɔ mfensi sɛ wia ha na yɛnso yɛabɔ ade mu pa nya asɛm ketoa yɛ monitor show no nyankopɔn hyiraw na ɔnya wo kɛse abeku ɛwɔ kaasoa ɛna ɔse akora yɛnso yɛ hwɛ wɔ kaasoa nyankopɔn hyira pa wate Kadaso Adriana Kadaso Adriana ɔse akora me nso me wɔ Germany ɛna wie me nso mabɔ ade mu ha abedwafoɔ yɛn nyinaa yɛayɛ yirede yɛayɛ krado yɛn nso yɛ ba abɛhwɛ mo call me Mr. ɔno nso aba ɛna ɔse akora Ireland foɔ yɛn nso yɛnie ɛna wie nyankopɔn hyia mo paa yɛn nso yɛaba ahoma ne so yɛne mu nyinaa na ɛka bom awie yi na yasom ɛna mia mede hyia Gordon Ɔkyere ɔno nso ɛwɔ ahoma ne so bi ɛna ɔse akora Krobea nyankopɔn nyam kɛse mete won ka kyɛ owura Gordon nyankopɔn hyira paa owusu Michael ɔse akora Krobea ma ha ɛna subuafoɔ yɛn nso yɛ wɔ ha na yɛn nso yɛabɔ ade mu a awie yɛ no nyinaa ɛna ɛba bɛsom Gordon kyerɛ gyan nyankopɔn hyira Gordon sɛ na awie onso wa homa ne so Francis no say hello na yɛ Krobea Asante na no abedwafo ɛna mo ho te sɛ ɛna me won kran
ɛna me nso me monitor show no okay yɛn nso yɛda ase si ɛwɔ kumase ha na yɛtumi atoa wɔn kran na wɔn nso wɔ monitor yɛn ɛna wie nyankopɔn nhyira wo ɔma de akyia me awia yi akɔ abebro eja akra ɔho te sɛ nyankopɔn adome ho yɛ pa na nso so me nso me ho ɔden yɛde nyankopɔn ɔde adom no abɔ adom so ɛnɛ dei ɛnɛ yɛ benada oforisi obosome no sɛ asɛ nkɔ sɛ baabi wadunu deɛ wakogu ɛnyɛ careful koraa wo wakogu awie sɛ aduonu nwɔtwe nti wakogu awie aka mmienu ne fa wagu awie sɛne ɛteɛ no enti nɛ nso yɛhyia ɛnɛ nso yɛba bɛsom ɛgya koraa me wɔ hɔ nana me wɔ paa biribia bɔkɔɔ deɛ adomara kwakoma se bɔ no wɔ se da nyame ɔno a wanana woni obiaa daa no yɛkɔ a yɛba yi amanfoɔ ɔkɔ bɔne wɔ nipa tiri mu o nipa edi ne nua bɔne a wɔmfa ho o na sɛ wo nipa a wonim na wo deɛ wadwene mu fine innocent so obi plane bɔne fa ho na wo nna nyame a wobɛɛ dɛ koraa na wafiri saa awde wokɔda yɛ amanfoɔ mu kankyi gu su paa mbɛnya nka nana wokɔda yɛ wansɔle deɛ obi tia ne sɛ yɛnka sɛ asoma si wɔn tia si wawu na nka no deɛ na n'ani agye na wonim ɛno no deɛ yɛ ana ɛsɛn tan wɔ mu ne sɛ yɛadeda wo a woda mpa mu no saa nipa koro a wɔkɔdii wo bɔne no na wasan aba na wabɛtwa wo funu ho ahyia ɔbɛwie no ɔsɛ wɔhwea wona ada hɔ no saa pɛpɛpɛ ne teɛ woanna nyame ana na hwan ɔno ana de ɛkɔ ɔno ana de ɛba akwan nyinaa mu no yɛne o nyame ne nam a yɛnsuro hwee tɔno a na yɛbɛda no sɛ na mekɔfa ho ɛnɛ me sɛ medu nam sɛ ɛnɛ deɛ maba bi maba menya ba deɛ medaw ɛno ano no mate eburo awia meda ase adɔfoɔ mabadwafoɔ ɛna wate wɔn ka no na ɛnɛ nso ɛnsɛm wɔ hɔ ɔbaa de akyia me yi akra wifoɔ no wote wɔn ka akyɛ kwada so deɛ no mɛsan de ɔm ho asɛm aba both street ne bɔɔla kɛseɛ mu nyinaa ho asɛm mɛsan aba mede update bi ba sɛ patuo da so wɔ hɔ a wɔmfiri patuo da so wɔ hɔ wɔda so na wo patuo ne kɔkɔyɛ wode si ɔno ɔbɛwe dabi wobɔ na ɛnyɛ yie patuo wɔwɔ hɔ osi fom akɔtwa picture no ɔbɔ wasan kɔ release foforɔ koraa de abɔ tia ne wifoɔ mo a mowɔ kwada so maame nkyeakyea mo ɔmadwa han na woka sɛ wifoɔ maka kyerɛ ɔmo sɛ patuo da so wɔ hɔ ɔmɔmadwa sɛdeɛ ɔsi frɛ ɔmo no wifoɔ ɔmmadwa anam ne nka ne sɛ agya so obi bɔ tramo a yɛka ɔmo tramɔɔfoɔ wobɔ kokain a wokoraa deɛ kokainfoɔ ne yɛsan de jonki ne yɛde aka ho enti sɛ wonom wi a woyɛ wiini nkanka woyɛ bɛɛma a woyɛ wiini bɛɛma woyɛ ɔba a woyɛ wiini baa enti ɛnɛ wifoɔ a mowɔ kɔ ada so nyinaa no mekyeakyea mo na asɛm foforɔ bi nso asi ɔba adeɛ ɛyɛ awerɛhosɛm akwadaa bi ayera yɛhwehwɛ no yɛhwehwɛ akwadaa no ɔbɔ akwadaa mfie nwɔtwe ba wo mfie nwɔtwe ba ɛnɛ western north ɛna mewei sɛ hwiasawe nso ɛhɔ na mɛduro yi akwadaa mfie nwɔtwe ba ayera ɔbɔ yɛhwehwɛ akwadaa no akwadaa ne wɔ hen akwadaa ne wɔ hen a yɛnhu no ade asa yakɔma posifoɔ aso ate sɛ deɛ asie ni papa bi ɛkɔ afuom na wahunu sɛ kwaya no sɛneɛ hɔ mfuyɛ no deda no na ɔse kai dabrɛbɔfoɔ bi bɔ aboa bi tuo ɛna aboa no bɛpere wɔ ha enti ɛneɛ te saa deɛ a ma menkɔ na menkɔhwɛ na ebia na yɛ wansane bi ɛne da hɔ ɔkɔɔyɛ a akwadaa ketewa mfinhyia kɔtwempa no sɛ hwiasawe so asɛm na meka yi o yɛku akwadaa da hɔ awerɛhosɛm a ɛwom ne sɛ nipa bɔɔfoɔ ne ku akwadaa ne wieyɛ no wɔnom asan bɔ ne kwatere kwa ɛne yɛgya akwadaa no ɛma ne da hɔ yɛsusu sɛ yɛtwe akwadaa ne ho mogyaa na montie akwadaa no ne ne nua
kuma ene edi agro na wonu mu di agro no na anu memene dai ayi ane yesi ya wasawe nso nya asem ketwa ti ahoho firi miaye enso aba asem amekan se wo ye batan e man kanka e mema de ye sori a ye tihwim ye kwa akoye hosre ni ya pesika de abafie enti enkwadai maame wo ho ena kuma ene mfie nwotwebai wo mapie edi agro e wo hwaawo papa bi a wo no wa sha atade tuntum waba begina nkwada no bia ya wo no wo no enchen ena kuma akwada ketwa na semu a wo kani o se ofre ni nua ne se akwada bra na me nsoma o emfie nwotweba akwa aba onima man se wo ko ye no na nipa na dwombone na abantrim ya wo no mo achi akwada no efiri saa bra wia no a yempa akwada enhwehwe no no a no o makoye ne ho adwuma omakukuno atwene hubuja enti na wiai the Western North Regional Police Command me wo mo so munianom ene mo command ya no so wo sa hwiasare nso monto san krayin fanko na mo ma won hunu sebe se hwidi ekodai na munhweye na ansan sore bra me sha me nsantwe adwuma se na me firi buase akoye adwuma wo sahwi me makoye adwuma sahwi mfie no mu konfie nsia edia na da sahwi sunti me maame abra me nta aka kire me se yaw me ma won ko sahwi na me se abena nsantwe adwuma no eho den se metena buase ha ana mani na mu okuma se ebe ye den ti maame nko sahwi na me nko sha se mfiri ho ensan famra na me yo ya na horom me fa na chi wa hume oteme nka no maduru sa wi oso sa bre no edimoni bia ne nipa bi susu de fa sa wi ho no me koy emfidodo me koye edu anadwo a me nko a mitumi di moto na me di namu boni bia ntome me ba kuma se hey am one person a ma ye adwuma free sa wi abakuma se a ma be sori agina ma sa wi din se nipa bonifuo binom ye bi wo baabia enti ena ma sa hwidin be ye ka sa hwi a ye ku nipa mi be sori ginai asante mamu ka se me mpene e ma sa din no enna sa hwi so kire se sa hwi be dane me second home kwani a sa hwifuo fa so eje me adansinia ma be ya adwuma wo ho no na efe enti samako na ya nkume na mabade a ene ete se ugina baabi na akoka sebe sahwi yenko ho sahwi ukwa yebeku a meka kire o say you lie bad obwa ebini o enti sei yetna ho na yasa yenhwe han ama saa de we yasa ama ne homene so na totonse ntwironyumam na saa de we yasa be bata the name sahwi a ede Asem Beba enti the Western North Regional Police Command yes ramo monsore na semwei asawe nso ena sa semwei asi ya nipa no wo fa akwada no baabi a wode ne fa ye eya aboaji memenda kokko aboaji krom kwa so watire hunu se ahedi ahadwo no ena wo makoyira akwada mfie nwotweba atwene humogya agorogoro ne mpaboa ne ntade nyina edeko ya jimudi posifo enti aba ni seyei monke kamo ho yede ani bedi akire bi na ya hweba bi asasem wi susuan de brode hono no ede befa adofo enti sasemi ene yebehwe na yawuram na mewo ababa bi ewo manim ha ewo afidie yi so adekode a ede awura yi abaha no ono nko anenim yesi aboakusie ompie kwa ebel mehuso abaso ose chairman Nyankopon Hirawo ebo ama abednego mehusa wonso abaso ose nice one akra Krobea ewie memo ha mate abednego Nyankopon so Hirawo ate mate adekodi a eka akusie ma akusie hyani bomu ewia kete wopie ye no tisi ehukusie na ankasa ni ebusa no ano Elijah mehusa wonso wo Bahrain osena na ya Yaw Asante
ene Bahrain fo yenso ye wo ha ye hwew ena bena wose me nso me wo Osra Osam enimidin awiei yenso ya bo ade mu ha ya ye tiew enti wo ye baatan na wutie me a chew magudam na tu nkwada ne fo ka kire won se enemre ya ye wo mu obi nsumo obi ba tieniyo enemre ya ye wo mu obi nsumo obi ba adwumoni ewo ni patri mu dodo enti se wonam na wo bi hye tokro bi mu no ofra wo se akwada brana me nsoma wa me nko ka kire oba no ka kire ne se ma ne nko first no enana oyesoma kora wudidi kwa sesei wota yesoma kro bebira yekun ya twe moja ya twe ho akwa ya twitwa ne ye de kɔ na ye nyina ye nte ha saa sɛm we nche mpata mu ho na si ye ya obi beka se de onim me de se ne enye hwe ono kura na bedi ubode we wono ane ba wo kye akwada ne se konfo bi ahye ne bo se wo beye skadura ama no ekotwitwa akwada no ne ti ne nsa nsoa no twitwa kuntunsiri no ne ade wo wie ye no na ka akwada no efiri ne mene ase ha ebesi ni kotodwe pe na aka ene okototwene edua bia bukrum ti de oben wo kora no ono na suro no boni abani patrim enti mai monchen kwada no agya no muei monfa mo manhye dem se saade no se ba o ma ne homne so ahya ase IGP asawen so na asio ahya ase enti monso ano na ampagya antrem nyesa edi Asem Beba mawura oba tuntum akwaba bra wanim mama ade ne nkosoro kakrama no na mama ne mfa ne nsangu bibi ne so na ontumi mana no men ade no na afei amanfo ente ne nkanye saa de we mu de obi betena se a ya mu ni nkan ma ni hunu ansana mama enipa no akwaba kabakuto awia hu se wo anwoma so high tension onso waba ahoma ne so osena na ya Krobea Asante Nyankopon hyira mo ye da ase na na kwame wo ye adwuma wo Royal Foam Factory ye was komampon osi akra Krobea ye nso ye ha ya ye monitor Nyankopon hyira Royal Foam fo ye chiachia mo pa wate ye chiachia mo emu adwuma ye fo nyina ye chia mo bewura within the say e ba cho me din de echa e de echa Amicha Irene Amicha fo nso de mo ho efe oba tuntum bi o etiefo abaye ya otemanim hayi tuntum won fa hwe nkan enye nkofo yi bia pentima mentofo yi ya tete de abore yanim ye die nde wonte saa ufri hene ba me ba cho me free swame eho na ufri eho na otie metima mamponten na atie na sesia o mamponten ana waba swame sesia me wo swame ade watu afri mamponten ho mintum firi ho na me kono na atwe me ne magu abontinti na mama beda swame okay eni amechan ade ntia ena awia yi waba me ne matiefo ne mabedwafo anim no hye wasem na se bowunkro na afi yentie wasem no na yenhunu sani emutie de na do nam ama me pa cha wie de me na ma yese me kuna me wa no wagya me hono mko fanse mfie mienu ni ena wasan so abewia me ba no ede ne ko minim baby kura odi akola ne tie ena wono abema no minim baby kura ono so ye de yetie de minima ye baby o ye adwuma na me de minimu nti me ka cha ne se me bese me hu se aha na otie na me hu se mba na kura ho ye kura na me ma kura na ka hono oso wankyere me ne enkyere me kyena na me ko fa fusu koton ewo ayi so am area mo de ko makro no ena me ne ka sa na osihia am ofie na me ba mampontin hu sisi a ti me duru hono na o abontin mu hono ena o se me enkoda me ko duru da mo no ma wose yi ni ma firi da ma no me de eko ena me ni ma sa die ntina me yi me ni ma nkwa o se yi ni ma ko ti na adamfo bi kan ho room ni mu na adamfo na epa na chewo but na che say de wo kan na wo here o kan am se me yi me ni ma de a ufiri ha no se
mfie mienu nie wo ka kyerɛ me sɛ mimi bɛyi me nneɛma free dem hɔ nom a wo de me ba ne bɛma me sɛ mimi pɛ me ba ne de a mimi yi me nneɛma free dem hɔ nom nyɛ de enko na me bɛyi a wo de me ba ne bɛhyɛ me nsɛm ɛna me ka kyerɛ ne sɛ minyi me nneɛma de a ɔkɔfa me free abusua na me nte abɔnten ti ɔno anyi nneɛma no ɔmfa me nkɔma mabusuafoɔ me ka saa na wɔhyɛ ase yi nneɛma no yɛ de ba na me hwɛ a bɛma sɛ me bi kɔ na ɔkɔtɔ ne nsa yɛ de abɔ me na me pie free room nim na me kra woman teacher ni ba ko won sɛ me yɛ de me kɔ na mba so me ba mansi hɔ bi mba me frɛ minister ba ko bɔ na mane na me nim sɛ bi mansi hɔ no nkɔ bɛ sesa nneɛma no de ayɛ de agu dem nneɛma no gu abɔnten hɔ abro na wɔkye sɛ emfa no obi aso nka hwɛ ma frɛ ne ma me no bɛgye awale no nso de ato n'anim emfa no obi aso nka hwɛ ɛna me yɛ sɛ me de ba abɛdam wasɛm nani asɛm nyinaa ɛnɛ deɛ wobɛma ma berɛ o ma abadwafoɔ mo ntena se na ɛnɛ mɛma mo ayɛ adwuma no dodo ɛnɛ memene mu no ɛha me nti awura hwɛ m'anim na yɛnkɔ awura hwɛ m'anim bɛɛma no waware wo kwan bɛɛ na afa so di hu no ɛdeɛ ne ba yɛnti ɛma mo ntɛm bɛsɛeyɛ deɛ ne ba yɛ ma ne gye wo ba no free wo nsɛm deɛ ne ba yɛ afei de ahyia me ɔmampɔnte a wohyia na wo nneɔma no wo yi ato agui kyerɛkyerɛ no mu na mentie bɛɛma no deɛ na me obi a me ne nyinaa yɛ wɔ baabi a so me hɔ na ɔyɛ adwuma wɔ hɔ bi ansa na yɛbɛtutu wɔn wɔ so me police station ni side ayɛ afiri hɔ ne nti na wɔnim me dadaba ɛna ɔnyɛ madamfo so ɔno hu mi ɔso bɛwale me no ɛna ɔde me kɔkyerɛ ne papa meduru na papa ne yɛ sɛ ɔba wɔ edi ne ho ni asɛm nti mo nkɔ na mo nkɔ bɔ mo ho na kɛsɛ me kora na me na antana me nim ne suban deɛ ma metimi de hu yɛ sɛ na ɔte Meduba Zion praise hɔ no mo no efie mu ana ne bakɔ de mo no ɔsɛ ne bla bi na de mo no nkɔ ana ti fie hɔ ti bi ɔno ma me pra ho ma kyana makɔ kɔ redi da hɔ sɛ bi me hu ɔba bi ana bibi sa hɔ na ba me hu ti yɛ hyɛ counseling ase wansa me hu no within September to December ne wale ye ya nante antwem pranya hwe ne wale ye September to December nante antwem pranya hwe ne wale ye na awale ne nyina achi ne wale me ye engagement ne 22nd that was Friday and na 23rd ni ememenda ya anya hwe nti 24th December na nkasa aye 2017 and ya me wedding wo Asanteman eyi wo no House of Faith ho ewia na ye ba me ho ade no na me mete ma akuru na ono ha be ma na ba me nkyɛn ebe de ka be sesa me ne ma ye de kogu ni fie o mamponten ho so be sa ne man kogu fie ho ansa na Sunday ne kura ye be ya fro no ye wi na mka kyansa me de se ye kwaje ba bi de me mpenti ye kyɛ ne ma nyina wa asɔre de mo ene ko fie e ko kura mo ko didi ni ko fie Sunday Monday, Tuesday, Wednesday, I saw the phone in Sikano with the man. I can say 4,000. And I'm so may he any mark a crabintino, ye 5 million. And found got to idea what Kajetio. See ye 5 million, I did 35 when I told them. Nay, Pico, Kajetia, meaning I made do Kajetia on all of the sudden. I made Jacob from Obia for 5. Let me wish I mean 9 me just swing. And I mean, me Jacob from the no more ada na me so on fan family inside machine coffee or the miss time machine coffee could drew on ma enya na jo enya no pa awia be from 12 to 2 akron fa be bubu dan ni nyina ne ma na ode be ya me ho ade kora e ko like bag ne kora no safo ne da da mu nso ye bu twitwa say bag ne say ni yi mu ntima nyina de ko 35 na me ja ne da mo no nso so a eno nso so no nso so e ba ne so na da mo emu bag ne nso eto ya ne nso so a omode kɔ no gate da no ba ko ka gate 94 no de omode kɔ yi me de sa wale foforo e wa na me na msinya hwe yemfa manyame ne eto a ya iso batasa na afi na ne ye na sesan o ha no de da e wo yi green grass ne ho ne bi wo na mse bra me de me no ye nu ba bia wo su se wuntimi a entempa na me enko na de wo ye die obi a na mo ware ye kra nche ye kra mae na wɔtwe kra mai na wɔtwe kra mai ti maame abasiru bi minim no ayi sɛ yɛ mo no na ata maame ne no
abrantie se ne nneɛma ayera de ɛne emu sɛ ɔno a ɛno amu anso hɔ no mo nti me de me wobɛsɛ onya de wonya na apa e kan ho hwe kora na wo de wo mfa ho ni nyina na still me da so te ho by na ne reactions ne bi hɔ no ma opie kora na wo mantam wokɔ ka na ɔno no kyerɛ me sɛ ne nan fofoɔ sɛ ne de kora pa frɛfrɛ which means wo onamfo bi hɔ no ma wo no mo kora ya yi kyɛn oba ɔne ne se by no kora na yɛmfa saa we ne kora nsanto nkyɛn nti ɔmo ya ma asɔle a na ɔkɔ presby na me nkrɔfo no de na ɔmo ni problem bia because asɔle hɔ na me wona mtonyo mu asɔle hɔ no me nkrɔfo before so be wa ɔmo ma ne letter so ɔmfa nkɔma presby fo no sɛ so funi ndi ne ho adanse sɛ enipa na ɔba be wale asomasi no ɔmo nim ne yie de na letter ne ma ba ka me akɔyɛ sɛ ɔba asɛma ne ya crazy na me ne nyina hɔ rɔhyɛ nye kɔgye letter ne free maame no ho ti maame na ɔno no hyira wale no so na de ɔno no hu sɛ aba ne saa no kwasɛm ɔmo anya magyeje mu ɔmo ma 1002 ɛne ntema praise before ndi maame de menye ɔmo boni ayɛ 18 silver ne ti da so ɛmo ne kosua ne anwa exan ka ho ɛna ɔmo de maame ɛna ɔmo kyerɛ me sɛ yɛmfa nkɔ nti maame be support me ha no kakra because of no me ɔma mpɔnde nti na maame kɔ asɛnnua Messiah congregation na me no ɔmo yɛ de kɔkɔso me no ɔmo kɔ no na ɔno na gya asɔle ne kɔ o kɔ na sɔre ne bi no na ɔno wa gyae kɔ ɛda kora obedi wachi kora bɛkɔ asɔre dɛ wɔn no nya wura ɔde ne tusi wɔn ma to wɔn mo so bi hwɛ mbɛkɔ no sifi ɔntena me mpo ba ne nyina muso ma nya kɔ ti yɛbɛwo yɛbɛyi na nyinsɛn ni mu no na me nko na mo fie hɔ akrɔmfo ne san baabi bebubu wɔn nyinaa ɛdan ne na room so ɛna kube ne nneɛma ɛwɔ hɔ no nso so kora san yɛdɛ yɛbɛyɛ fɔ ne ɛhɔ so ankasa a obi bɛtuma fa akyerɛ si hɔ bɛɛma ne afie ɔse ne nipa bi na de maa no so wɔnhwɛ hɔ no nipa no wɔnkan okay nti ɔno na watena fie bɛɛ more than 8 years ana bibi sana mmekɔto no hɔ but no ɔno nko ana ne wɔ okay nti me bɛnyinsɛn yɛ na menyinsɛn bi wɔ hɔ no ma no mentimi yɛ adwuma mesata na memeyɛ adwuma wɔ decoration mu a ɛka afoɔ nim ma megyae tena fie na mede me shop no yɛ dɛ ma obi wɔ hɔ no mene ne nyinaa na de shop no kɔma nipa koro 200 million me nkrɔfoɔ kora nti na ɔsan akyire nti me wɔ fie no ɔno kɔ adwuma bi wɔ ha no wɔnyɛ dɛ wɔ ma ntam me fa fon frɛ na no so kɔyɛ asɛm bi ɔnta aduane kora amna wɔ kora na kɛsɛ ne reactions no ɔbɛba bɛka sɛ aduane ne kora bi ni magazine hɔ mo ba fie saa enso me mia mani na eduru baabi no me wɔ hɔ na ma na nya bɛ 8 months ɛna me hu sɛ mema mienu bag bobɔ wɔ machi ɛna mo ba fie wa na dwobre no saa ta mo ko na wo fie me ne nyina na te hɔ no mo no wo frɛ ne mpra na me de ɔne ne mpra di nkomo na me nso me nyin nti ne me so nso mo tem baabi kwantima na ɔno pie abontin gate ni so ɔno no pie gate ni mu no na kɛsɛ mema mienu nso aba trans wɔ no ma be na bɔna ko bɔ 10 ɛna me busa wo sɛ wo ba no mo na ukuru wai na awosia fa me ho atwans na ogina ha sisi a me friend nso na ne line na phone gita na e busy na me busa mo se na mo hwehwe de mo se be pedan na na dwobre na mo ba be pedan ba na me na nkasa na nsem bi wo ho na ma me de mani hu na me mpese ma ye de meka na me suro se bi kwa me no kombitima ma be me bi wo fie ho e kwa adwuma me na me ka kire be ma ne se me yusu ma ye ka kire be ma ne se madam fu bi ba bro no nko ana tie enti no me ho mfa me na mmom so ɔno aba fa me de makɔ fie di a me me akɔ sɛ wontimi so a me kɔ makɔda ma abena ne ho na kɛsɛ me ho yɛ me dia na ma yɛ de ma ba ka na madam fo pa no na ɔsɛ me obetimi akɔ ayɛ de kɔ ga ne fie ho na awo kɔ ka me fie ho biko na me wa adwen bi o mitim sɛ nkɔfo no ma nkɔ obetimi adi mewu sɛ ba sa awo bɛka na saa nyame nyina na me hu ba na me mbɛsɛ meka ho asɛm ta wo ka me no na me ma abra na ho ma chebe no na me frɛ me so fu baako no se de e wo kan de bia na yawo tie ne ye na he de ne ko me pe ka na me ko fa me nyama na me ye de me ko me ne ko yi ko duru ho no na within be 30 minutes na akra na bai na me frɛ be ma na se ma wo wa wo na wo kwakɔ na wa ankra me ne de me ne wa bale ye nyi e ho na odi kan ka asasem ne kyerɛ me be ma no bi kan ka asasem ne kyerɛ wo kunu no wa bra ono ana ma okwan sɛ opɛ sɛ okoda ma abena ho a obetumi akɔ
na wakwa akoka wo ho a osesei me ma wo na me ko na manka na me na hunu se me kwa wo na de me na wale enyi na me sisa oho na wo tobo ade bi wa ha ansa na wo beto aso no wo awo ne kan we ye osa na utumi frɛ sofo e ma sofo ka kire wo se o ene e be ya wo die nti na wa wukunu be ma wo no na anyem wo na wono ne ma wo kwan ma wo kɔ adamfo ne ho on de wa ntumi amfrɛ na anka kire se be me awa kam yo die nti no ese so bi anjo ani na wanka so ajo ho ani me kan da biya continental ba me mama ni musa me kura se okoye de na doctor ne ka kire wo da ndi se me kwa ba he be hwe me se de wo na okoye doctor ne de ye wo enye na sem ti me so na ma hwe ahunu se me mfa me ni nkonkoto nipa biya so nyame nkwan me boafo me du na me wo wi a ma wo wi se ne awo de nyame ne de ma ti na mama ma obi ama ne no ba so frɛ wo sofo se sofo no so nye nyame me ka yensa me honam ye me basa na me like the way I see me no data hospital no mo de ma me no say me won na nya sa date na tina me mi susu say bi obetimi agbompa e bi ha me no se me nkona me omo nsan check ma me when am se date ni nya de enso e no se ne ko enti mpai bonti na ma wo frɛ no aha e na akɔ e wakɔ wo me kɔ ye nso me kɔ duru ho na me de me wo enti me wo wie na me frɛ ne se ma wo e no ka sa asɛm e no ye no say na me ne ma when am se me ne nyina aba na me wo ye ne me na me de me ho wo ye ni ntina anopa ne o se wo ye de ofa me free hospital ho ye de eba ono a me emergency nko fa me ko ma na maame ne ye de en ma me ntana ne ho ma wo no minimum komo kra wona ne maame ne die maame ne na dwen so be ma betana ne ho but later na afi na wono be ma ne nsan hunu de o de me ye de eko nti me ame maame nua na me friend brema ense ma wo na me ba bi nye de enko ena so o ena me wo fie faka na ye de ebra ena mbo be ma na mane ena ono ade me koma maame no e wo fidue mu ena wo je metena ho maame no so je metena ho no kwasem wanje be ma na wansi dida eduane edi nyina no ono a na ye de eno a ye sika bi wo no be ma ne brem se bi 2 million menja ne kese mia me botom na ye de e koma me ne de wanje be ma sika bi a se bi ase ene edwa kakra be ma ne dikan ho ye de brem ba no oba fie ho no ma be ma na ye da ho ojenjan tenten se nka me betena he kura nka ache oba na nhwe ni mu no obehye wa ojina wakakra bia na wo ye de na okọ ojina wakakra bia wonche na wo ye de na okọ nti mama me ku no bebusa me se okuni wo ba na me so o me wale na de o ka kire me se wonu obi a wo ba akọ ya wo ye panimu nanso me ya de mani nye de enhu akola na da papa ne raising na no se entira na musa nsa da ade na se be ma nka na yira wo na ho keka na nye de enye papa ni o twa so na ho keka nye ne fe enye papa ne fe enti metena ho no me wo me ba no 23rd November which is December na ye ba be di bronya no ma me ne cries na mpese nka me ye eye fe ne say still bi ni ne bi kra ma na nka wonu ku di ko di bronya ye de e wo no na me ka che be ma ne say onyi ntalia me nsan family me no ba jo ba no kita ba de be me nsan ni nyina ya wo neoma ese me be ka fi ho ene ma me no so nyansafo no se de be ma yi se me jo de me to na ha no ma wa we be ka se me megu awale no enti no ye di bronya ma ne me fa wo ne ku fi ho na mu nyina mu ko tena fi ho na mu nyede mu ni bronya no wo sabre no atena ho ma akoda na di be say okay from November to December na ye be wure me o ye 23rd na e ko di bronya December ni ti yakura ya adwen senka obeto akola na din a president for no ka so nkom bebe fi ho nom na nkom abeto akola na din ma me fi ho nom ha ye nhihye bia bi wa meto din no nsan so ma me ne ase me nko fi ho nom na me friend so ma so me fa me nko se ene wa akwai me sunisio ma me ko bi na me obi a wa kama se no ade nti na wusu na me se ma me friend no ka cham se me me nsa me ma me nko fi ho na ma me se da bi eno de me mpene tina se so no me fa oni ma na nya de nko a me ma wonko no no aba no be fa me ne ma no de me tena ka mu odi me ko si fie ho no na santan o san fa na ba ga ko adwuma mu botara magazine mu fi na akọ eso nya boso me
Medman so say on praise what they create is mu so be ba be di dwakora na I guess obe hwa yes akora bo so me nkwa me ntim nyede enka ho okwa adwuma no so kora na obi amaye yi na opia no pa na we ba no nkono na me nkwa me hye say akora mfo mi be ja akora ato won abetam akora yi de na ye de akọ say me be de me bibia na otintim machi wo na me busa na say right before no some person beto akora ne din to instru no to mot na mo beto akora ne din ofi amaye on fa ni tirenye na me say ene me frame me sister e won kran ono so ne number wo me ha na so be ba be sha akora na mama ya mama na be fia bas na ji se ne me gire ho me frame minister say me ma na me ntimi makuma se na mom so betimi di akora na ye de aban kran de ha ene me de me shen na pese wo sister sha akora na wo so ye de oh say na yi na ti say me nyama de me na misi but obia me sa na adwale ne nyama bi ho no ma na nye ade bi ya yi bia so onu nko aja me fie o sa na me mpe na na me ma me no so baje me no ha so na mko ye ne kese me ni ba bi e fa bi okay in two sister ne kan sa na ye onu no be ma ne ka chem so wo dwede ho to odwene ho wie ye no no a be na nsa no se bo ho na wade mi ko VIP na mko ye no ma 200 cedis ti mi ko duru ho no ne kese se de akola hwe de se ye no ma se de hwe akola no we de hwe na de bi wo no nkwa na akwa na aduane bi wo no nkwa na ono a me nua ne to atare bi wo no to ti wo sha na se de be ma be sha eba no nya sa na wo ye de wo hwe no nti ma ne fa afon e no fle mi kun ne se me sedawo me nua ne de wo me nua me ntimi hwe se komonge de enne no na emom no akwa ne ma pampers ne nua ne a wo di ne die enkebe ya ma honya ha kakra o kan enso so no na stre na bi wo ha 20 cedis na be man dia send me e ba me ho we nko no ne ho say de ndo we didi ontimi nya bi nya ba de me di to bibi kura ba akwala no eno kura ho asam odin ti kwansima na me kontena na metimu no e ya hodo otu ba ko e mi sister panyi de na ba ko e mi amedia na me nua ba ko frame say o mo pese o mo ji container na because of say na o ga bi ho na ga ne ye de e hye na me say na me ni honom ti ma o isa me ye de me ba ansa na o mo se da bi o mo de mu obi ti o mo de mu obi nka say o ma yi niam na bra me ye de me ni ho o mo yi container ni mu niam no ba ma na ma me frame na me ka che ne say ma juma no kura wo me ye no o ma je afiri me nsam nti me kasa me ba se si akura na me ye adwuma bia nti ma me stay ha kakra me nya abusu no enu na me san ba mechi esa ta bi ba kura no so ya atana se nti me ba ya no me ba no ma nkra no because na lady bi ofie ho ka cha me se wo ba okunu ne nkra no me nim adekura e ma lady ne kan sa me firi me ma me ho ba ye no na lady ni ofie ho abela ho de me nyama bag be me nsa ba no me bedru ya lady ni na bra be ma na duane sko anyi ni wani to no asa ni bakro ya me nsu se bi o te fie ho no man se yes no te fie ho no mo pen e na o sa ba betena ho no no na sa ka jam so ba nya de nkra no me ba shampa ma nkra no me bedru ya na me di ba na si vala na so me dwale akola no bra nim na kase me dwale akola me so ba bi na de se we ere o ba panimu o ben o ba ya me de se me minim no de o to no no nim no pe ko pe no mo nyina pia wonten ko na hwan oba no ba fie ho no ene hwan de o ti fie dada no apia bonten ko yo no ka jansa me ba ma nkra na pia bonten de ko so mo pie ko ye no na fon no de ono no di na chi ko ye na o me ti fie na ne fon ba le nua na fa ye na me hwim fon no firi akra ketwa ne nsam na ye mi kunu no me hwim firi ne nsam na lady ne se na me kunu ne se enya wo na me frɛ wa enya wo na me frɛ wa se me kotena nkan na ma wo no wode ne ma kata me ese ode ba shi to se dia kata me ne ma nyina so se ni sister kwa wo chire na nipa na akwa kofa no so no ese se wo be ma ne na wo bu no kwase nti wo pekunu na o ka chan so be wale no na nipa na san anyam nti nipa no be hu se me dwale akwa wo na kawa san ahye me no won ti ase ti ese sister no se me de me boni dua na me se da bi me de dua bode me boni dua kwa na me kunu no ono abesan ko ba no me musa no ho asem no mo de oba ne pieye isa no so ba man kasa bi no ma do mo nsam ye de ko but ne ere mo for de so mo nyina ya we one ne nanti bom ye bibie to mo ya we
oba na memusa ne ho asa na ho ka che sister say me yire kura ntimi amusa me ho asa na sister na sa be ka che me say ukunu kura so oba umusa ne sister ne ho asa me musa ne de besi ne ya mete mo ni nwam de kasa yi na afi me musa no sha ase react say me pese me kofa me nua ba bi be de e betena wo nchen ya ma asam ne ba ya no ni nua ba boy yes nya kola akwa no so kofa na betena me nchen na akwa ne betena me nchen wo fidua mu honom ana me nam taduane ma akwa ne me ko store am de ne ko okwa oba ya ko so saa na me kunu ne gye akwa ne fon free ne nsem e ye onua ba to gye fon ne free ne nsem no senka onua ba de enka onua ba ma agye ba fon free nsem anka ba free onua ne direct say bia me sere wa afa fon ne ma me ba ne ma me onua ba ne frɛ me fon so say ne ba ne mfa onua ba ne frɛ me fon so ka kye me say ka kire wo kunu ne say me ba ne fon na wagye no mfa na ade nya den emma no to ba na me say bla me de nam ka minim say bia onua no be frɛ direct ka kye say but the way I was kasa wo fon no so no me de mani anya ho ndi fa akra ne fon ye de emma no wo dia akra ne fon ma na akra ne free ho no me ye de ko yi enti na wo san ka kye me say me wo san ko fa sa akra na ba betena fie ha na ma me nje akra ne wo fie ha because me be fa me no na me di kan wo ba akọ me ba boy ro no a ne papa na hwa no ntwe school fees da e na wo be fa me fie wura akra me to no me fie ma ne ka kye me say ma me e be ya be me ba be wale no wura fie akra won chi obia enti ye nhwehwemu ba me pani enti sa nhwehwemu nyina na me fi say ma me ne hamadwen ma entie wo ka kire abontin so for say me ba akola to obia sa ko frukube de emkrofo ma frukube enti wa pam na fifie ho opamo wo opamo me ba ne frifie ho e ma ne kotena he e ma ne papa ne be fa na ade ne ko oboase no papa ne oboase o no wale ne yere na ye de te ho no ba na otime me nchen esanse school no me na me hye ne de ba school fees system nyam na me ye de me chia ayem bokura na ye te fie ho no mokura na kwa ne sika ba kwa me no nyina ye dibi e na papa ne ba na so osere wa okọ St. Louis ha ti ma ne ba ne nkon wie na nko me fa na ade nya de nko oso ompene da me kwa adwuma me akostore me fam bag ya wanka onka me yere mpo ana bebi o he ama he bitwa mani o se me kwa adwuma ma me mla no na odo bana yede afirifi ha be found so no nim sa wo baba no nim sa me wo ba no me so kra me nim sa wo ba me wale ni wi a me ko dru fi honom na ne de one na wo no so te se me so me ba na frɛ fon no o frɛ fon na ma na obe ma ne mfa na ono ade fon ne ma me na me fa e o fa e wo se ka kire wo kunu ne se ne kese oba nim so wale ka kire wo kunu ne se me ba na won hwe ne me ne nye dai enje ho me ne kasa na me na me se ne me sike kita me ni 1.5 je kokoma akwara na akwara ne mfa to aduane ni no yin se nsema e ko so e kwa nyina me kasa me ka ade be dai tobo ukonkran na bai na bete se wafo ba kra ne nanyem okay afei edie ne ba ye ma uja wo neoma fie ho na utu free fie ho de ma me tu fie ho no me ye se ono no ka kire me se okofa ni nua ba no e ba na ba ho no mo no na me se wapam me de enti me so me ma ngongo fa nua ba ne ngede e ba ne ngede e ma ho no me kwa kofa na ba na me mpa na mda so no kra na masan yede e de masan ma na da so asan ka ho me de say honest ni nua ba o me minim say ye no kuro say ye no kuro me honest ni nua ba e na me na mse saa wo bo akofa na ba me so won sene de ma nti me ni di ayensie say ya na o ye so ko adwuma no de 15 cedis share me nsem ti ma me fresh of ma me na ono no be gina so shira awale nsema ngan say ni de koso e na ma me se ma me se wo sika na se wo so won de won ma wa 15 cedis akọ no fako ta aduane di enu aduane bi ansi ni ho na ye de na me de me kansa ba na se eniema ne nsam na e koso ne niema na wo ye no chese woni oyeni pa woni ne da hono mo na jobere kura na wetini bobirim sole obi afre me se me ma me hwe ne ka ma be wa no enam edi edi nsam na wo react ne na niema bi ntwa ye wo fie ho anajo wine no okohwe obi ka obesole akọ oja wo so bi bewuro ha bebu so bi obesole akọ ne phone bali kim se ya obesole akọ wa hwe na akọ kankora na benya asem obesole akọ ti me hwe ne ma na ya ina na tada kwa na wetini bie pono to ho no ma na jobere no e pono no bada ho saa me na se nti bie pono na to bibia wo so do no be kan na me no nti hu na to na ya de ba me so no sanya me di nkoye wo fie ho
na dwo de epon de obi eto saare obi ato ama hwan na ayede aba ho no enne ma wutu free fie no ma ono a pamo me free fie ho me sesa me niam na wo gina fie ho me sesa me niam o frɛ ne ma me no sɛ mimi tu fie ho na ne ma me no sɛ mimi opamo ana wutu opamo me na me sesa me niam na free ho sɛ no so opamo sɛ kɔ hen opamo sɛ wagyawo ana wayɛ odai wan onka gyaye o ono no sɛ ne papa o won ka kyɛ ne sɛ yɛmfa ya no nya o ba de obɛ ne bɛba na kɔ enti wuti hwei woni no da so ware ana magyae yentam sa nsama me bobɔ so nyina yɛ sɛ yentam ne akora na chi no yentam te o a man ntimi antena fie ho ama akora no kora na nte wo fie ho na mmea me kɔ han dan me ma me dan a wo so ame no omo de ma han a iska ye che ti do omo de ma na mmea me de kɔ han dan na me akora no kɔ tena mu ti na me ka sa mmea na me hwa akora no ti na oni akora no nete me ni akora na nete abra no da so ti fie ho no na so ontu no sɛ me yɛ sɛ mamponte na yakwa kɔtena ne hɔ yɛ ne papa ɛsɛ ne papa a ɔwɔ no ɛdan nti owu yɛ no ɔma ne baako tena mu na na ɔde ama obi ahan ne papa kɔ ne ɛdan ɛtim no ɔno no bɛma yɛ de didi ho ti ha no akrɔmfo ne ɛha yɛ adwen saa na me na so saa na ɛte de a yɛbɛtena ha no mo bɛha yɛ adwen sɛ da bia problem deɛ ɛne ma me nkɔmfo tena metime firi hɔ a abɛda ɔso ɔmfa me ne mfa me kyena na me so me hwɛ ɔmfa me na ɔmfa me na wokɔ a na dwobrɛ na woba wotimi yɛ ɔne ne te hɔ no ma ɔtu kwan a on kan cho san ne metu kwan o o sole san kan pe ya obe ya no siesie no akra san metu kwan medi na nsa enwume no kan kyerɛ o live ne life said on wan kasa pe so enti me ba ne tu ye ko hand dan wo afrancho obi fia na wo si na no wonte ho enti ode ma fofo that time 12 million na me ba ne ko tena ho no ma ne ko tena ho no so de nya me ncha de said ye kan ya me se nkrofo ena shame obi ho timi ba wasen nyankopon se me fa ade ma me biem le pone iska na obi san se de ne hawo wase bia bibi se ne ha me na ode quotations ni na agu akire na bo ma me ama gina so bo mpa ya ama no na me de te ho no ti wansi ho no mo da te wo se sa ata me na akwa ne din no so no nto yo mia me de ne ko e fa ne se dofsi mamponten dofsi na me de ne ko ye na ma epanyimu ne e fa no Mr Sapon police ni papa ne toto ya no a no ye no sa wa wale akwala abedu sa abiri untu ni di opese wo kyerese ni mama bosome wo hye no ko bobo a ho na ye de ne ko to akwala ne din na mun samla na de wo ho me no nye de sa tam na o te afrancho ho no wa kyerese me akwala no kra mta afi kra ran se me azam fie ho ko anju antu ni din no Tata na oni o man so da so guni fie ho na wa pame ma se fie ho ko enti to go amachai se si ade empese mi hunu ne se anyanyam bia be ma no ode wakwa akoma wabusua se bia ontumi nware ubie enti no ofre o se hia me mamponten ya okoyi uni o ma etugu ya o se egu abonten ana wo wabie wano aka kire ne se wonsanie mintumi ne onware bio enti no ono wayi uni o mai which is which me pa cha no de onye na wonso wa ye bibi sa da bi enti ya ne de na abanti a abusua ne abusua nhia okosere ufiri abusua ho na obeyi uni o mato agu abonten wa bra onfa wonkoi ana wonso onfa ansama no se onneja awade me de eye me ba ge na chi no se onza me kwatena francho no ye ntam te ye no edan ne time so ye na msa ba ne de na obi timu no de ma me ba mamponten ho no me ka kire wi o me ba ne de na obi timu pa kwa na tukọ na me ba dan nim no na me de ye call anajo bena na me na msa wo dan na no obi timu no abeda ho ntin ke be ya me se me ntimi ntua sa rent ne biem ti ma me mala sa dan nim ana o se mpesa me tumu taus ne wi a me mo ya da ba na mse da bi timia me de force me hunu so oboa na me de force sa me niam ye de ko mampantin ho me de niam ne ko du dem ho no be ma ne niam nso ye de e wo ho a wa firi meduma ho abetena mampantin ho so no mo mama ne na me de gum na me tena se no aduane di ye ti wono ba e pon de o ko ba no ba na me sifi ho a me no aduane adi wa nkasa me ho na o kasa akola no no ko ye ti o ko wi ade achi no ba se de oya no bi si wanye panyin bi si wanye ne so beto me no wanye de wan kasa me ho no san ba tutena de ma yesan de ka bo mu no okay se si awo de ni hia o penti a amo aba ye nim ai de ehia me pa mama ba mo nim ha nyina ne se Asem Beba Dabi se me kunu na me ne tie
ɛna mekɔwɔ me ba ɔtɔ so mienu 2 years ɛne sese ya me de ka sɛn ka akola ne te ase anka 2 years ni na me wo sa akola no na me kunu before so dem be ko hospital honom no doctor ka kyerɛ sɛ san me yenya wo yiri operation o ka kyerɛ me sɛ me nkɔ frɛ me busuafo ɛma wo mo nyɛ den ɛmɛ san no yenya me operation no die nti no aba ha kanopɛ me ba ne hia me okay be ma no nti e kyerɛ sɛ wo ne wo mienu na ba ko afrim free no ofrim no so kra me hunu kan fa so kosi akwala no me da hospital no kosi akwala no o ko wo akwala na akwala ni free me ko wo akwala no wie no premature major influence operation nti omu yi akwala no mo se akwala no mo anyi na obe ha madwen omu yi akwala no wie ne kese omu ni ikubeta ne hwan ni bi yede e wo ho no mo de me rush koji ti de me rush koji no na G4 no yese e de na de maba na omu nim so omu ntimi nye operation ni na throughout a omu chaye dey so omu so omu process de me fa kwan ahodo nyina so omu ye de omu share me by doctor no yese se na me nkrofo no pema nso o se nke echi omu e kwan mfa so omu ye process no e ma me san ko Mampontin hospital honom no ko bisa doctor kora o de se kan me a obi aso onim doctor koro meni ama ka ha naose mko se sa me ko honom se me kwa ko bisa doctor kora de se kan na kora kan me obi aso onim doctor koro na G4 no se me nkwaje letter bi na nka me hwe omo hwe me na me de sa letter ne be ba sa honom na mama hunu e kwa mfa so me process ni nyina me nsa nka nti me guso a me omo hwe me na me gya ekoma anko bi within 2 months no 2 months me come papa hono ma yede aba me ba na be ma na sasa ne nyama nyina afifi hono ma ko tobo enti wo that time no ye twa wuwie ni rush wo ko gi no me di 4 days wo gi ene ye ka kire wo so oba na ye yi no wa anye ye o man kan kire me because of that mood na me wo mu ni nti no man mama ne ba be ma ne ba me hono da bia e de bi wo de koko se koko nkwa na wutimi di e de sa aduan ne ye de ebrem na nwumire nso ba me ho ti ade a chen wo bae the following day obaye na the following day ochepa nti me frena na phone no mfa obaye na mbusa nsa na ada na waye de wachesa and o say makwa ko si akola na na wo akola na asan ma me nkonko operation no wanti mi ansan na esi dai ukosie no abrami hunu e de na de ma ukosie no ka che me se enwela na de ma na kokosie no na mse da bi hospital amamre ntesa akora kwa ye epepes to so ansan ya de ma kwa kosie na akosie no mi twachire e ma ne yi ma me de mi ko ofie ba edru asa de na me de wo akora na me te wana adwa na awosen cheche me ti ma san ko busa na se o si akora no kosie ne he o se me de ko to mi papa nchen ti me na me o ma me nko hwe ba bi kura o de akora na ye de etoye o ka cha me se obi antimi nya ne hwe afi no aye body obi antimi nya hwe fupa obusuafo ko munzi me ko ne ko bi a kire o munzi nya me hwe 2 months no ndi jam ho no ko en wan hwe me ansi o ono de sesa ne nema na jobere nyina ko na wo awurae ma me hwa de bi wa hawo wadi nkan ya wo first why eno awo ko kan wo wadam for them be ma no ka kire wo se awo kan wo ko no wan frɛ no entinya de esu obesi ho sabe ma ware na hyase o hyase dan su ni ban bi adi kire wo na se montam ate no masan be kan bomu a no asan banyim osre yaw amesre yaw jonso prade eni amoma ne nkojon sobla ama kojon sobla na yaw kwese be mu ajonso wa hwe yaw kwese ebe ma ama ajonso kai ejatuato ena wie ma men kan kire ba ko aba ye frɛ no matuka herbal mixture wa betom matuka herbal mixture we antenes yaduro no enie antenes na ye antenes yaduro no eno ne matuka herbal mixture tie matuka herbal mixture adofo aba ye dia famfidiem na yagye atumu se eduro na eduro muntie eyaduro a se wono mo a nokre me se wo se eboa wo nipadua no ahoden enti na wie ye kan uyo obi a o se wo de ne ye pressure sebe ebi a wo de ne ye low
ana high obi wo ho a ote ho onka bi hyem no ahu se ne naase ne nsa na pode na poso na bi atatai eto de bia no de kohye duabonom ne ade mesre wo sa nipa kro no de ewu hia ye matuka herbal mixture ote ho na wanumu ato prekope wonka bi hyemu na wuti na pai wo ga de ewu hia eye matuka herbal mixture wa na wie wanya stroke yade aka wato ho wabre o yade ho wabre onua ma yento matuka herbal mixture ma wate na nonom na beboa wo be ma sese wabeye mre wo mpam wo kase enka wo keje enka ama sese waye mobo ewo wo mpna twie yi mu waye mobo ewo wawade animu ade ide ma wo ye be ma na gene ho wote ho ye dai tutumirika kona koto matuka herbal mixture na woto na wo no mo a ebeboa wo oba be ma atenka na teko wonte hwe nonum sa aduro ibi sa wo ye oba nso na wo ye obi a wo nsabuom da bia wo issues wo ho problem bia wanya wo nsabuom bia no tomatuka herbal mixture na nonom ebeboa hwe adwumade nti eyama eyawo ebeni pedua mu mesrew enam adwumade so ama sese yawo nko na wote ewo ni pedua ni mu a awiai mekamfo antenas yaduro no mekamfo de mawo matuka herbal mixture eni yaduro idi aduro oba misty herbal dani herbal colinac apidank kumase heya ubeyabi okọ halos herbal ewa Accra drug lane ubeyabi Christ is the answer watakrade ena Kingston asinfusu ubeyabi sa opesa ofre ye ne a matuka herbal mixture ye ne a ye de aduro yaba ye nomes enie gina frɛ ye eye 0243 42 0005 0243 42 0005 ena 0554 36 3424 wenya sa nombe frɛ woni matuka herbal mixture antenas yaduro no woni ye de ba ye nkasɛ na de wonti ase bia ne na awie wo be kyirikyiri mu kama e de amawo hyane nso enne eye ebnada eduru benada sɛ ya mani tua sɛ ye ni de fearsome doctor Hepa Plus panyini a enam ne so ama enuomiensa ebua nipadua hoden abedwa so no ye ne papa no kasa enuomiensa no eye Hepa Plus Pavi Plasmos Hepa Plus Pavi Plasmos se enuomiensa wei se wunya bi na se wo nonomo a se yo ye ma yawo asemisa ma adwonso de amano yade a abehye wo mu no enam Hepa Plus Pavi Plasmos ne so ono nso ebedwane ena wiei Dr. Hepa Plus wanya bedu na wa beidie ene obetu ye ngidiem na yehunu se nipa se wunya se nromi ensan bi na onomo a wawie Dr. Hepa Plus Doctor nana ene ye ebnada yes Hepa Plus Pavi Plasmos ne de ya gye atomu hunu se ye abusuaduro na anu a metu bi de mane abnami nta wasi ye waduro ni bi wo ho se wo frɛ Hepa Plus no maduro Krobea duro na wote ase wanya ohu aduro a obeda anya hoden enti na awie yi ma ye Hepa Plus Pavi ene Plasmos no bi na ye no na me da ase na Hepa Plus no pan so de na dodo no a na ewo ho na se drugstore bia obekom no obenya Hepa Plus na ene information ba kwa metie manage obi se na to aduro drugstore ena mrantie bi bae atonso asem na making high school junction ho ti mrantie no beto no ho no ena omuso mo pe Hepa Plus Pavi Plasmos na nipa no enya mienu maneka ba kon na mrantie no se ba kon na nka ho pa dia ampa so mkoto bi oba fro so oto ni de wie ya opie no mo akọ drugstore foforo akọ jemiensa ni nyina bia bia kurekura de enuro ne ya bom enti se oton bia eni die obro ni ahobrase kwan so fabom because bo Hepa Plus ne kura emiensa eye Hepa Plus he Hepa Plus na onim pa ne Pavi na plus ye Plasmos enti ye ton miensa ni nyina ne bom mesre woni ye ton no
drugstore bia uton bi no eye Hepa Plus Pavi Plasmos baby akofa free no okwa jemiensa ni nyina bi ebia baby akotoro no aya na ne bo eden enti ye kan 60 cedis obo afu say na mote radio so na mo beka se miensa nyina ye 60 cedis mo twa bo ama da bi e pese obie nya Hepa Plus Pavi Plasmos ni mu ahoden ene eso mfa so enti 60 cedis ne de sabio onso benya kakra de orto no so ne ho ahare ne kakra enti se baby akofa free no ena ne boa no wosoro a ene me de me number amount okay se oton aduro ni bi nko na opese akomapam no onso odie no ba from 60 Ghana cedis or even less if say obi mo ton even less enti se opese oton 60 cedis no akomapam nko ade a ene me de me number amount fred o say Hepa Plus for odie mo nkyere me de me ya ne boa no me so metumi aton me ensa no 60 cedis se se e kire obi abekwa akoto no ana se yan supply wo kra no a ye beboa wo sa kwan no so fi se pese Ghana ha obi anya Hepa Plus Pavi and a Plasmos so mfa so good me personal lines are ofra me ni medi nkomo no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia Hepa Plus Pavi Plasmos ya dibi bro 0542 807 907 0542 807 907 kai se enu ne ye Hepa Plus Pavi and a Plasmos be enu ni bi ho na adanse no so nyankopon adom eba na eba eni nti se unya bi enom ya ena akonya na na wo ho no bebi eton aduro bia no okwa o se Hepa Plus na emiensa mi pebia nom eni gisem ba konso ne se yewoni nsuo ho yewone topaye ho ni nyina no ya adwuma ba ko ni nyina ho odin ye pe ne buo so ye pe ntima obi nka nkyerɛ so topaye no ne boye dinsen ni nsuo ana ni nsuo boye dinsen topaye ni nyina ho odin ne buo ni nyina no egina pe senti ne se ye pe so obi anya binom na obi experience enuo no na ho odin ne fa so a ewode man na mame enka se obi ti Otec FM na obi za se mekura menyare de nti na yese menom Hepa Plus Pavi Plasmos sebre ye bra ese obi anya apomden ene ma atwa ehu ahia na o mention bibi very important radio etie kra energies na radiation physics an ye beka no radiations radioactive energies ni nyina nso wo nsusu aso ni padua so ene ona ma mast na ya mount high tension so na atwa ehu ahia yi oyi ni nyina afiri ho akoyen adan mu a baby ya dakwa na plugs ewo ho a obi adano no charge no phone says e botomo eni tumi kra yeshi na woni a delivery ni police for kra de eto da occupational hazard phone no say she helmet ni mu an say shim na enye hwe ni nkire say enye hwe enye wo hwe sisi no enkire say enye hwe na emom de obetumi ayede aboa wo ho ene say obema wo system no nya hoden say be ya in as much as say unipadua cells no ye damage na how eba no nipadua no betumi a revive ne ho obi so beka say o say me dem ye free me ntwi kada menye police ni na dust na ekọ mu ne while the beat program is here o twa metal no no ayi de ehye ne ho no wo sa say ayi black enye black ko metals ni pieces ni bi said the carpenter saw ade a ye free bibi saw dust no wo so a ye metals ne dust na eba no nye ayi wood o metal dust and a wo hu me bi ko mu o dibi and these metals no ni padua no bre eye ho adwuma eyi fru ni padua ni ma na mpra hin na ni padua no be yesa adwuma den ese se won so support ni padua no kakra Hepa Plus
paviplasmos and inti ye kanfo so the one to me krano anka bosome ne mu nyinaa no o de hepa plus 1 pe okay pavi 1 plasmos 1 o nyare o na emom o no ma ho ayedin nti ye nananom nim die mu no osore no pon no benum ne dudu sure not because say bi o yare or num fiso yo nipa no yo bibini nti o mani padua na nya hoden na aboa no good na arehosem no say na Japan ni Germany ni China ni Indians no ye nananom nim die ebo mu no omoda so kuramu yeah na ye ya na ye dia no ya to atwen me example say obi monitor program no ani broni bi adwuma warehouse a broni ni smoky ebi kura no msasa awe nam dodo no a na broni no awia kura no tumi ka say onum tea broni tea a onom ni different from Ghana ni tea ya sefri can ne tin mu no broni banum tea a haban no ahwie nsu ohie aguso ena ne yana nam friend dudu na bem ye tea ne de ye sefri tin ene can mu sashe mu ni ate tontura mu helps bia anim eti obere nama smoky dust be ko ni mu ne ho be den asen wa nya like Krobea say nyini ache asen ye na nanom nim nansa no mo nim de wo sa ne ma we mu nti osori anopa obenum dudu enya so yare o opa adwuma so obenum dudu ene na sa dudu na ne aye no hepa plus paviplasmos ene nti ye se wo de wantumi anya hwe busumi ni nyina anom hepa plus no 1 pavi 1 plasmos 1 60 cedis okay na uye 60 cedis ho adwuma de ma oni padua bode be na ye day na mom sa hoden wo na wo betumi a anka mienu ana miensa busumi ni nyina no ensa hwe eboa ma hoden eba o de aduro so o nde aduro so o yare o de o nyare ma ho nyeden sure wa yare bi di wato dan mo to ase na twetwen o menses na emayi ebi kura pains and I will go through obi mema asem nkoyie nti onom so called memedru obi wo ha infections bi na agena boso na odi chemicals ne ade e ka ne nipadua no ma hepa plus paviplasmos enye omu adwuma obi wo ha srade tambone na agene nipadua aboso obi ti edwa no kenkenken obi wo ho na ntika kra bi na wabre obi adwuma o bank obi adwuma o office bi enso on sheda anye okay ni nipadua ne mu nye ne yie o no mu nuru ane bo eden but onye okay ade na wo mbo wo nipadua ne ye nhwa ade me personal lines 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 say owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 I say enwani ye hepa plus pavi ena plasmos na ebia na de kan nyina no wo doubt obi ho no ma emfa ho ne se de ebeka afa hepa plus no ne ho ne gidi so eni nti se de ye ya nyankopon hu se de ye gidifuo bi mo gidie behihim wo tight tua ho no ena o ma mo bibi se ye mfa nye intest no se o mie osoro fence no emfa ma ya na me so me ma bibi ama woni a o mo gidie hihim so yo be ma e kodunum onom hepa plus pavi ena plasmos o de fa kodunum na tu akire ni ye nhwe se nipadua na ankasa ma wo hu se wo yo be ma we obi bisa se na me de kodunum na tu akire adok me hunu de wo hunu hwe na emom se bia aduane ne so ma wa ubetumi adi no wadi ni yie obedi kama eno no ye bia aduane so ma wa bon se sa na mi hia memedru ena mi hia so called China dru ansa na mi adidi ubedi nim e wa aduane die ho na oyo ba so na pese doc na de na me nsu me hunu e simple o de onom hepa plus paviplasmos se ni nsu ana ne topa e bi infections etete wo issues e wo sebe o ma asemu a
fa atadwe ne bitutu akiri o no maduro na o de o we watadwe se atadwe we ya odin o de obetumi adwan ne kwadu kingdom no ana kubenso de universal fa bitutu akiri ne yenhwe se eniema enkekensi ani ana wa sabi o tie me obi dog na me yo be die pa na be mehunu se me nso osoro fence no ebia ma me simple obema bia mpa ebo ne se so partner ana wo yira nyame asem bebe mama no nyame asem ne dey so obetumi apre ahyen kwan hia mu obetumi akọ adum ahwenware nim wakọ agya ne nsani fa so akodi de na sabi wo ba wontumi ma wokunu we ya ade na apeso wokunu esaye enye chemical yusu ma hepa plus pavi plus mo se ntumi woni padua no na o de atadwe bi febito to akiri anase okube nsu anawa okwadubi ni yenhwe so wokunu no ohunu nyame enum nyam wa brabo mu ana enu ne bo anya den na 60 Ghana cedis for me ensa no 60 o ne bo ne nya den ana ba bia abeko bia nso benya biato bia benya biato woni nsuo ene ye woni topaye wo de ma bibia ehunahuna so how bi kra na wo ho asase se o nom hepa plus no no e miensa ne yanum bom jemi number si na se bibi kire wadwena frɛ me 0542 77 8572 0542 77 8572 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 eye Hepa Plus Pavi and Plasmus Monica sa doctor apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejwede nkrato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na medisi ye wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De medie sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ama me. Na akoso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. So the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We die twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enu mienu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade e na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule
ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi sɛ ɔmagye maduane bi nkɔsɔhwɛ sɛ timi sanyarewa bɛɛ sɛ wɔ ha ne akyire asikyire yadeɛ mogyaborosoɔ kokuram ahotutuo ɔde apua bɛɛma ne ho nsu agyene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam deɛ ne nase ataatai stroke ɛna deɛ napɔso ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei deɛ ayɛ abusua nkyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yadeɛ sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awo ekwa gym mompɛ high protein no binto ɔbaa bi a ɔpɛsɛ ne yɛfunu yɛ flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food di aba no ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛ ba ɔman yi mu enkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn Sofoline alignment ɛna tema wobɛnya bi ato Evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food ɛbɔ daakye ho ban owura bra dabia sanopo awio anwumero mehu wo mefi aha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoye abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban heye bi koho sisie we di oponko pedentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Wofana se break kwesi sika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wɔn bank in 1980 wɔn adwuma penti wɔn atre wɔn nkwaba mu wɔn anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wɔn di mu akotene ɛyie na wɔn nyuma pa wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato such a Dumas Royal Bank branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mensumi Yabosi and the veteran Dumemu, na Kwamben and Mefos or Mesabekebi. Omoma salary workers loan, public and private Nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia ya deba abaya juma efo omojo marketia efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omo hihye no ho pa. Ne me hu omo chia kwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwano. Edwira nso omo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edin hwe ni mu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo asoase kwa no so ho a. Post office no echipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal edidwai omo ben health center no chechire afija kwa abre omo ben police station no enu nti say afrefra 05016827737 ana 05016179924 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Adipawre nie krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unim entwam me di product fufuro bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no
Ani eyampa eye Simple Plus. So wo pe phone accessories, be to say batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands-free, any phone accessory biya. So when you Simple Plus dia, and on papa. Afei Simple Plus air condition, TV, solar fan, ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances biya. Choose Simple Plus. Same kind. Se Chrome had dear when you had the pahine no. Se me motia kwantem na me ho preme. Oh, Kumasi had dear. Adesheman yani Dr. Caesar any dear nimshe. Afei Kejetia yani get 2 a dear nimshe. Your number ni 0244 590374 and 0241 709636. Choose Simple Plus and on a papa. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Arafo Asem Beba Dabi dwumadie no na wasungu so a na wie wutie na wie hweye. Just gone by a interview with the fearsome doctor. Opanyina nam ne nsa so ya sabre ya ye ka say Hepa Plus, Pavi and Plasmos aba edwaso na eboa adofo eboa adasa na eboa adehye na wie akwanya no nie sene ye wote no no obekeka wo ho na wakọ baabi a yetonnuo bia na wakọ akopebi se ye ni nsuo se ye ne topaye se winya bi na se uyuzi a nokre me se wo se ebeboa wo ama bibia nso aye kama enso ede amount aha ye 102.9 Otec Asem Beba Dabi ena wutie. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Awia ya befa kwanya so na yada onyame wo ho hebal fonso ase kire se ye kan enam wonsa so ena basenu pa no eno nso aba edwaso se wo ye nipa da sani na wutie me na wo ma onipadua ne ho hia wa ya ne boa wo ankasa me ka sei uyo obi a yefunu yade bi da wo so ya enei akofa hawmu hawpa ne de abrɛw ye kan o yefunu yade no eka ne ho pɛ na fie gya adum wo de ne ye wo nsabuo mu oba atetew ebra wubu wo nsa ne de haw bebre na eba obi nso wo honom a sebe oduru sini animu a bema na wadane ba enioma nkoyie ayese kontomre adi akagya no watemase enkoyie ebi afiri kokonti na saa haw no aba usuo onuada sanisa wo keka ho na wo kokopɛ basa heba capsules na se wono no mo a ebeboa wa ma onipadua na tumi agina brane se infections bi na haw ana wo cholesterol ene wo soro a pe basa heba capsules no bi na eni wakagina mu ebeboa wa ma asumdua ba fie kama ene wo basa heba ointment nso se wunya sa ointment bi na de sra kwada ebo akwada ne ho ban pa eba ne sa sabra asram entosi ahohie ene pampers rashes nom ne de kekeka ho no a ebi ngu akwada no da bia akwada ne ho den opanyini kakagye ese wonsa no na amawire oseye no honam kankan no na ntamu apropro no wadwumade a wo ye ma onipadua mu ya wo ya no ebeyi ni nyina afiri ho ama ho atɔ enu ewuba KNG Misty Heba Dani Heba Kolinak PFA Habme Pharmacy enim ya yahodo a yeto nuru na wo kase wo pe basa herbal ointment ene basa herbal capsules a ombenya bia ma wo na beboa wo bibi nie na wonte ase na apese ofre ye ne a Dr. Basa number eye 0244 26 7725 0244 26 7725. We are Simple Plus phone accessories. Akwanya no nie. Se wutie me a light no enhye da nyina so. Nanso phone de ekanye ho. Se wuye obi a use your phone di dwuma pa e bia business bi na se bia enam light off binti o phone ko low battery na duma wasemo eya yesa hwe pressure ye de brew obi o ho ani phone duma na ne ho keka no mesrew se wukodwa so se wo kwa akopɛ power bank ato a
men konkoto power bank bia keke o to de ye papa wo de charge o phone na akire yanko fensu aso boni bia amfa mrewo na de ye papa no eno ne simple plus de no mesrewo bra na beto simple plus power bank wo de charge o phone no a eye papa eno no charger no phone type bia de wombi wati ase ebeboa opa ena awie ye kan se wo pe phone charger nso a eye papa se ye Samsung de iPhone de Android phone bia de a to simple plus de ni bi se wo pe phone batteries hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset eye to simple plus de ni bi ye wo phone covers iPod any protectors phone accessory bia wo hia bia no bra na beto simple plus de ni bi na wunya bia ebeboa etufo momra metu nkoton kire se munti ene ya hyeda akọ China na yakoye sa nneoma we di aba ye de ba ye yesi mumetu bi na monkoton eno ne ade pa no se be ya omanfo nso benya ade pa no na wato afiri ho preko wati ase obekuma se heyi a wugina kejeti Dubai getu animu ho a getu ni hwe animu adehyeman ho abrosan ya wu no fobra the first floor simple plus waso ye ba ko ho afei wu sane ba enka ne ba bi ane e fro toilet da ho e wo kejeti anu masala chi ne nchen ho no a simple plus e waso ye ba ko nso san wo ho ne number dudu atuom enkrunkutom bibini na wonte ase frɛ 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 unya fresh ahoma we ya simple plus fonie ya beje so no akasa de wonti ase bia na awie ya bechiri mu nso na ye de amaw me pa mo chew sa adurei Ghana ha eye adupa e de mayen kire se ye ni ankasa ye natural koko ya ye wei eno ne de aye sa aduro wei ni aduro a ekuta all the necessary vitamins enipadua no ehiama wa hoden enti sa aduro wei sa wo yade o sa wo nyade o wunya bi na sa wo nonom a ebo nipadua ne ho ban e ma yade bi mfiri wawra enti da ne da no hoden sa aduro wei ni de grow fine herbal tonic grow fine aduro yi adofo ade hye Ghana yaje atum kire se mo amanum ato a muntumi ni die no maduro nie obi wo ho anensa ne nan etumi ye ntitiriti otia ne mpabo kra yi to na the night afọ monte obi wo ho edura anadwo a wontumi na obeda asori ya no paro na no honam nyina ye ne mre obi nso wo ho no yo oba ne nsabuo munye obi de atwa obi de ba ni tum obi de makra obi de ba no na ya se ye ne ya onue pe grow fine herbal tonic grow fine herbal tonic se winya grow fine yedro bi na se wono nomo a ebeboawo ye di grow fine ointment nso aba na ndi ya ho adwuma na eye usisi ya wo ya ukotodwe wunantini wapone waposo wabatwe baabi ya wo ya bia wo ya adwuma den wo beba no wote ya wo nipadua ni mu fa grow fine ointment no ma yemfa bi ntwitwiu na ebeboawo grow fine noi baabi eto nuo bia wo kwa ubenya bi kasa mi pe grow fine say ye tonic no a ka ointment ne nso a ka ena ye wo ka senso enam ebo nuo ni hu dawro wuhia na agina na tobi wati ase digital herbal fo a ye de aduro ba ye no manie je frɛ yen wonti bibi ase a ye ne won kasa ye 0244 59 65 32 0244 59 65 32 fresa number we na woni yen kasa na de wonti ase ne yen kire mu nso emfamawo awia Volta Drill Limited Volta Drill Limited adofo ye tunsuo adehye ye tunsuo se wutie me wo Ghana ha na wo pe woni ye betumi atunsuo na watuni yiye ensu papa wo bowura fom no akotwensuo no afiri asase na ya ase de amawo a onua eye ntutu wani nkwa akire eye afre Volta Drill Limited for na won mu metunsu papa emfamawo Ghana ha de ye ka woni a enimu nsuo tu ensuo no yentunu wo fie yentunu wo wadwumam wasase ne so ana ensuo adwuma sache wotai na apeso produce bi de obetumi atunsu papa ne de amawo se be ya unsuo no be ye de
na ɔhaw bia mɛkyira frɛ volta drill for deɛ nti awie me kamfo volta drill for ɛde ama wo ne sɛ wo frɛ wɔnom a ɔnom wɔ animdifo a enim nsuo ne tu baako ɛne wɔn wɔ mfidi a wɔnom ahyɛ dakra ɛde aba Ghana ha baabi nsuo ne hyɛ no ɔmo ntwe nie o ebotokro ne tum kɔ asase na yase eboɔ kakraka na ebutu so no edwam wurase atwi nsu kroje ɛna de mawo enti sɛ volta drill fo betu nsuo mawa yade bia ne akyiri wate Kumasi ahodo da aban ɛna wɔn main office ne wɔ sɛ obesunyan tachima ne dɔma nyina nso a ɔmo wɔn korabata hɔ wɔn number ɛyɛ 0244 29 9520 0244 29 9520 and 0266 43 2210 unya fresh ahoma we ya wuni volta drill for be kasa sisi ya na de wonte ase na ohia nkyiremu bia no eye wono a wode be mawo ama won so wanya oho enti ase awiai Asasu Herbal Center for ye namase ofuwe di wo machi a ibedi wo manim Asasu Herbal Center for yedamwase eburu mo na mo ba ya mo ba ye mama Ghana for sabre ye ho atoyen mo na mo ba ya mo ba ye kubi herbal powder da romanti ama mema sese yen yerenom ne yenko mo ba ya mo ba ye emema no o ma ye mre wo mpam kubi herbal powder da romanti sese won mu gina wona so mo ba ye enkane jesi ye ka kire wo mo aye kakra mo nsusom na mo ntwetwe ma ye kakra ni nyina afiri ho am ye ho atoyen ememe me ka kusisei o mema semo a akofom na wo ye ho hwia enye ye adwendwene na aba beto so do Asasu Herbal Center for wo mu kubi herbal powder na wo mo de aba no mane na ne waduro animu ya na wura baabia ye ton nro bia oba Misty Herbal ene brother rekwa ewo mrom okọ Fredimens ne Colinac ewo Ashtown okọ ebuakwa O6 Plaza nimu a stores ton nro wo mu nyina ebi wo ho ukọ Koforidua ebuakwa Koforidua of Ata drug store owo station ho wonu nso tobi oba Otec 1029Fm ha kubi herbal powder no ubenya bi na se be ma wunya kubi herbal powder bia misi de ohia ye wunsuo de ana pekube nsuo wo de esa powder ni bigum kanum manemfra na afi nom sepe wa de nkakra ubehu se ejetuato nature odomankoma wacha ya de o na Ghana Asasu Herbal Center ode na bedom yen se mema ye mema se munkoyi se wo ye be ma odofo bi besra wo a nya afei na wo kototo nkofo enu ebi dia ko spray be ma wo beku ne ntam wo de ekopeku bi herbal powder bi fra wa de na kanum na sepe wa de nkakrakra fa twen ma ache no ebeboa wo we bi abekọ wa nya bi a doctor ya wo de se duro we ya bo san ye sofo ne number eye 0244 166602 0244 60 66 02 and 0243 50 5775 unya fresh anoma we ya Asasu Herbal Center for ya beje so ya no be kasanso na dia wonti asianso no ya be kiremu dia mawo awiai Osipes Enterprise maame namo ase na the champion man himself Osipes me musa ose oni wadwuma yefo mumpum etesei adofo Osipes ameka wonum ho asemi Kumasi kejeti Dubai inside ya no wo police station nchen pe enu Osipes fo adofo omo na akwa perfumes ene slippers de atija na ye papa omo na akwa de aba make say wo perfume biti say Assad Polo Club de Nuit Metlot ene other perfume brands eye papa what you say egu hu a utumi say yes what the adepa na egu ho bra Osipes Enterprise ya heye ne an ye kofa ba enti anuoma no ye tuton ene ye tone nkronkonso what you say o pe slippers o pe Adidas Nike Gucci Hermes Versace ene other brands eno so bra ye nchen timadwadifo ye ne an ye kofa ya de ba ebo no ye nyere so ewo fom mumetu nkoto nya momfa so ena wa won so wo pese
wotɔne maako na nso didi udwuma no Brian Chai atufuo nsɛm na betu na fakɔ ye number 0249 23 8370 0249 23 8370 ɛna 050 252 0634 fresa homa wei na one osipes for enkasa. Okay, arofo awie ma bedwafo ebebem na mama wonom nsemisa kwanya ewo oba amecha asɛm a ɔde aba yɛnemu ha ho na ansa na no mi ankasa me de hye ene made nyinaa yi ene ye wawoda udi de asɔredan eboni eje so ena asɔredan owo ene wie me de hye wanya afeko e de aka ho mfie ho ene ye wawoda yi asɔredan ye ma happy birthday ate yesre nyankopon ni nhyira na ho ɔden ne nkwa husan se nkan. God bless you asɔredan. Afei unsu di de Hajia Sadia aswansi hei ena Hajia owo awiai wenya afeko e de aka ho mfie ho. You are +1 today Hajia ene wudi wa wudai Uta Muhammad ya wo waswansi ha ose wosre Allah ne nsemu nhyira ne nkwa husan ene na yemye se ntoso wate. Happy birthday to you Hajia. Afei awudadie mu nchia nkoma udi de Mrs Victoria Deborah. Mrs dodo na anim se from Mavic ene wanya afeko e de aka onfie ho. Mrs Victoria na ene wa wukunu referee Joe Deborah former national chairman rag papa ise odododo na ne yo awudai Mama Vic ukunu se wasre nyankopon nhyira na ho bambo ne nyinkyere ne nkwa husan se ne mpaso damfo pai enkaw ne ntutu anamo emfansie. Happy birthday to you. Arofo eja kwa me wa ha oba de achi ame wa ha asem ben na awiei wowo na omisa na afi yentie krache no asemo a woka enso ewo asemi ho na wo ye bema na ofaba na oba no ne ho afono na wo mpeni biewu a kwabena nie aware enye nhye. Marriage is not by force. Yentumi nhyew oma ye hye wonom enkwada ni nti wo mu kokuma no bi wo ho e ma no nso kotwa mema na asit anada da nkyene edi gum enti se to de bia ye hunu ba bia wade aduru a ye nhye se nkwada nti muntinam na wuomra wo eto de bia ye pene se fa oba ne ko ana oba fa wonsa ko na wade animu na wotena ho na oba ne omagu dem onfa ne nkoma abusua na sebe abusua de sese ye ya kan awura iso wonenam na bibi kokoto no pe wo sa bemben ba wukunu ne afra ne sai bonidin me musa ne din po kwa ajekum ye afra ne sai kwa ajekum ba mazin fo ne fre na amoa kwa ajekum ba mazin fo ne fre na amoa sese wono wote man ponten minim de oto so nkyere minim de ote fiti last 2 years ni minim de ote wonkyere ba bia wote ti watu afiri man ponten hono akotena ba bi foforo ono oba hofo nete ono oba foforo nete so aye ne ho ade asie wakoye oba ne ho ade asie. Okay, enti kwami ajekum se bibi koto se awura isese ya na busuafo wo ho kwan so omo ba ba yiro se die na ato omo de hye no because ti a wotie wote se won fa ne nkoma na busua wono nso mfa ne nsamrel na ye mano ena maka mejao a be me wise up ma wadwene nya dwuma kire se wanhwe ye kire bi ubenya asem ne nioma a wakoyi ato agui eno kire se wagya no ana eno kire se wodi na koma na busua na ye kan enka ade ne ko mumeyini nioma abusua supervise ye yini paka honi abeyi ko na wo wayi atu agu nsuomu se awurai woni baabi a wote sese ye ya enko betumi ame achew causing damage to ono ankasa ne personal properties ye nyade sa ene yenso so sa enti sane ye tie bia no
ɔno nso na no yie Kwame Agyekum aye so ye adwuma e wo magazine wo ye de na oye e wo magazine ho Oton ayi kasaden Oton mattress ne battery mu no ne bi na Oton mattress home use mattress na battery ka battery box mu die no enu bi no oton ne wo he wo magazine fa he o magazine eja usum side ho e ho no ono ye na adwuma no ya kwa me de na apeso obisa Kwame Agyekum yere yo me ni aba sister ama akonfo be bubu no mana maami bi ka se abantie we se ne no maira mumisa ono ano ubisa no ipacha me musa no ho asem adintie o misa no mini ni nyina na pie ntina mini evidence a me di dance stay bia wonim hu bi na maame no sin susu ye bain wo susu ye nsu ntima ne kansa o maame ne kansa mom de me de na me no wakana sa ba me ntia sentimi bisa obi se asemisi ase kasa bi se na maame bia da aka ena o se maame ne kasa na o kan ne nyina akire se be ma ne nim hu bi ai se ni pa aso masisi na ne ma ayira dia ena ye musa ono wa yo ya wo de nyamesom taata no Kwame Agyekum nyamesom de mia me mfa taata na ba me taata mia me ho mia na meko on de onko na me konso a on pese meko ade nti on pese ba me o share me beginning ne de me ko an wodi machi ene ma me dem nim so we sa na me de wale no me ko 19 na na me na ko wale me wie no jahe wo yes of maame o me yes of maame ba me ko asole yes of maame o si se de nti Kwame Agyekum se on pese bu akla no de na wo yakwala no de na abenti a eye onim yenu ba no so on pese obi hu no adenti a mimi de minim o de me de e ma meti ase ne se akla na nkasa no se yeduo se sia na sa akla ne hu se minia on san na chinkofi entiam so de adwin bia to ne tim se mini ho na o de amu akla na akla ne hu se sia na on ni na chinko because madam fona me ma ne de letter command o police phone ka say mama ni achi me ma madam fu bi mfa nkoma no a wa nko no madam fu ne so hu one me ba ne wo magazine ho e na akwa na frɛ no maame George maame e na o se na be bi wo te say ada na ma hwehwe wo maame wo se me papa e ho na o fra akwa ne say besni nkofie a magazine ho no nso ne decoration mo no total ho no nka me ba hwehwe mo no nso ama akwa na ama ti akwa ne ho misisi ana menyi ni so obedi machi bati obedi na chi biem wo de bibi na atona dwuna ama akwa na ka nipa oba akwa ne nchen ka akwa ne ntan ho onioma na wo yi agu abonten no wo se da su gu abonten enti je na wo ya fa ho enioma na wo yi agu abonten no na nka me ma je se nka me sisa ba me sisa sade mo fe na obe obu mi kwase a me hu ba bi krokro wo biem enti na me pese me nim ka ho asem wi ade mo be kan se me nsa ma akwa sisa ne ma asa ni asai ensi ogusu da bia di anioma yi edam niema na ono be man be wale me na me ankasa mo me bibia ade a wo ya akwale no be wale me nto hwe ma me da nsese no em se ti me sika kakra ba ne nsem me medi bia ni ntini wakoto to bibia afofra kwa han dan no ba atim na me medi na me no ade anioma no yi mattress empire yi no dua na ankasa na ye da so ye da ye me nyina da so ne mattress na ye da so ne they said mentally ne me ho ahwan ni nyina de Italian de overlandem ho wa yi FPF dem egu overlandem ho a obi e twam hu se overlandem but empa na de da nsuo nim so obi ka se Kwame Agyekum aja wo ni trim nti financial command na obe oh mini problem ja obe ja me de mi nsuo ja obe ja me by the me person me kama ne ti ase nyina ne se ono na nim ni nti obe fa akwala no e de ne koye e na ode akwa no so ko na bibia ha no ti so ode ne ba na problem bi wa akwa no ode na me nim nti me kasa mini Asem Beba so jamia minu baby ya mini problem bia ewi asena e wo no sa ne twa no na abesidi obe bia ba akoto na emom no misika me de ma no so mihia misika me de ma no e na mihia me ba mihia na me bese bia kwan fort bia ni no ade o ma nisika shen 44000 na me dasi okay ewura obe fa akwara ni free he fa na na oni akwara ni wo obe fa no ipa cho meni akwara ni na ne tene dem ho ena ne ho mfa no tambia me anam de ne ko school by da bi wo ho no ma o magazine ntimdi ma akora ne fa ho no bi on 20 bi o de akọ
school no de atɔre ni edi na me makɔ machima ɔpon makɔ akɔfa na akwa no ho mfa me nso na me niska bia na onye nipa nso ya linsi afi na ɔteam sɛ da me yam no ɔtefom yɛ kɔ wɔ anyi wan sidi kura ma akwala no nti udu so ameto ta hɔ no ma brakodwo Mr. Boat Matonton fufu machine a baby no oba ne yale no so pemba na so oba ne yale me ano me doctor bi wo medoma private on na hwa me mama me ndi sa na tie dia di 50 cedis fa ne kɔ no nim sɛ bia medical no uduru ha ma doctor na anya de enfrɛ me na ensure be hwa akwa ni na me fa ho kan ma yɛ de metua mi so stani ho a me gina ho no mamunum ho no na me de kɔ ba bi o kyerɛ me no koduru ho no mo ne kasa he no mo kan sɛ on be 300 cedis and was sending them out warm. To send them out one hour on it we in. Because it's kind of crown and me answer by me catching back on say a one or boaklan and means uncle be sablanis cabi. I'm the bedman must say on third the animal crying a day. Any. Cause doctor no cry a senka or jack one not to one word in serious scene so. I'm kind of doctors can I watch you. So cause I would be a kahua, minya. Me didn't do adwuma mo no koto mo ma no na me gina ho no ne ba me no mutana se no mudi njo mudi na no o wie no de 20 series eno kwa ne mo ate no de ma akwala na se enje ne enko na na wo ba ya le afro ka fi mamponten aba eti we mi na mhwa me hu apart from so be is out 20 na no me o ma miska ne biu se mi am ko me chima ma de atwaduane edi ya afro ka mamponten so kwa wo ba a lot of 25 series so me 20 series fa bi ka ho me ko kan ya me ma na nim ho no de wo ya twitwa me ti ma yese ya mi sun ni tu me sini trust na mi sun na ne ma bi kan asem sene nsem de me ka be bebe kire no ka nsen ya mi angopon be chia ne ka wo de waye no ho sa tu ni na de wo me yam nyina de si obi ma operation de si me yam nyina na me peja me ti na akola me hu so ho na mu san se akola no wo he papa bi kwa na ye ko na me se akola no wo he o se me de na koma wi sister me sister no so water west Ghana sewage corporation o inside o mu ti inside ho na bi why na me di me ka me say me kwa fa mba no water so me du na me sister me kunu so de akwa na be no say wu kunu se me hu no me de ho de me hu no me kura me ko dwom afi na me ye de me ba me sa da ne mani asa akwa adwuma mu ano to shop nim de akwa na ko de be si ne ya me odi to me ni hu me ba de biem na oba tan ti me wu abra obetimi afa ne ba de na kwa ma oba ho fra abra me de me hu de me ba ko chem de o cha so nchem de woti be ma no de adi nkomo a kire obi da se wo wadwene mu kan won fani nkomo nkyire obi ada na on se obi a edu ba bi na se e ka se e kan mpanyimfo se edu ba bi na obi wo ha o mpa obi man sam de o ka be bebe me tu obi am tina so dem to nyuma dwum ka me what se waka bi a kire obi da de o ka no ayi ho no so mpa ho no wo de akọ da wo yela na madam fu ma me de call so mpa ho no mo frɛ ne se e de na ben kata chi wo be fa akola e de ne kɔ sɛ wo kɔ dwale no sɛ oba no kɔ wa no akola satan no o se cs ko no nyanya 7 years no e kwan be na be fa so be dwale akola nti wa mfa akola na ma ade akyen ye be de ye be kyew ne ye kɔ kye no ade akyen wo ba na akola ne nka no ho enti free ho no wa mfa akola na ma fa akola na ma nti mo busa no o se me ma dwen ne nya adwuma sa no kɔ ka wo mo ye se na obi na dwen eye Yehowa ne ehwefo nti nkakra odwumtuni bi na bo sa anyom no ye frɛ ne sɛ nkakra ebeyeye nti mekɔ so akɔmanim mani so adi hunu mi nyankopɔn no bɛma na ba mu wu mi mama ba mu ye mekɔ so akɔmanim mi digidie bibi le mi nyankopɔn kɛse young guy bi nanim ye baby face pa nanim ye baby face ana mpesa meka nanim ye baby Moses okay ana onwa we ye very ayipa abaya ebeye yi wate nkakra wate wo wakotena sori fie bi muda mpa cho David onkotena sori fie bi muda ade se bia me call night dia ti se bia wo call night dia me call night na se bia mo pon a me metimi ka ho ansa na de chama kofi sana ya ho ko na san ha bai se me ko tan ba bi sa de me ko tan ba bi ya mo manon tena isei enyojo ne ho kakra na awiai adofo
ya Bolivia Enterprise for ewu Kumasi Sofu line alignment omone multi home ena edi animhwe omo the future life enuane no abedwa so na sa enuane nokre onipa da se ne awutie memese wo se eboa adasa enuane vitamins ni minerals eduonum yensa ne wom amino acids edum kono ene wom enuane omega 3 inulin selenium energy protein fiber achemu matonchom se oyade na oba yanimba be kyerɛkyerɛ oyade ne mu kyerɛ ye ne a se de atie bia ebe mu aduane a eye aduro na wakodi na wanya nkwa bio wate enti bra ye nkyɛn ne yɛmfa yaduane mu ahodinuru a yɛde ayɔ sa aduane wei no ɛmfa nsa oyade ye number ye 0246 01 0150 ena 0242 87 8090 ena we St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic arofoni ade hye nkrofo yi wo munim adwuma nyankopon ama wonimde na wode ye nananom nsa no tete nioma na ye nananom jono eno ana sese St. Louisa fo wonmo de abawo enti se wo ba Acupressure eka ho ne no wo se enkane enipa da sani na wo yade a ye nananom tumi miemia wonsem ene wonan emutumi de san wo yade wonim se enti sa bre ne kura na ya ne ye kasa ye bre no na wonum nimdie mu kire won se nipa sabi ye nipadua na kwa ne miaye wo nipadua mu no ewo ye nipare ewo ye nsem ebi wo ye nam enti nipadua no ya ho ode ye ntini ye no na ye current ne ade nyina nam wo preti no eba be wie wo ye nam dia ene ye wo yade a ye betumi aye wo operation ye nya se ye de se kan operation o na emom ye be miemia wo enti wo be kono nanana wache ne nana wabra waka kire nse ni ti ya ne ya wose bra na me ma o massage enti wo ma ne nana ande ni ti to ne so a wo miemia ni ti no no wo miemia ne nsem ene ne nam enu abi ena St. Louisa fo wo mo de aba wo mo de abibiduro kan de aka ho enti na wie wutie me wo yade be na yade wo de ne ye stroke no dweye aka wato ho ya wo ye ho hwie nyeyi wo de ne ye prostate sa ye kese ana kokoram na abam wo de ne ye pressure say ye high ana low ena wo de ne ye sisie mu yawo ha o mema sam kofom oba na bema mo pawo ensu mu nya sebe kwabnane waye mre yeso ma brego enuoma nkoye eto de bia onipadua ne ye utitriti eyawo nko na wotie wo nipadua ne mu St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic yenye ye hwehwe mu no na ye method wa ye de etiti nipa acupressure therapy de ka ho no ye miemiawo onsam ene wo nan mu yawo a wote no ebekọ stroke fonye nya wo ma woto ewo saa bia ye we nya asem ketwa nya kumase yanko no ombe sha ase o enkran do to binko pharmacy enhwe animu wala pass eho adansi amanfo die no omde ba ku bi sendeme na otumi hu se papa no stroke ha no Acupressure ya no omde ye ne ho adwuma ewo St. Louisa ene wasori ba ko watakra de papo ano na kof hotel nurse ho eno wo mu obi wo ho enti saa danse ye bi ena Asante man sunya de pa oye obi akotwe wo no mo a sese ya ye ka sese obekuma se ha tek mazima ho na no Goyal filling station abonta mienu bi wo ho ekwane a eda Goyal station nanim na ko affordable housing no saa kwan ne so wo de fa so straight na bra ube hudru baabi a bridge bi so sharp curve pa Ghana flag esisa adan nanim eye fie ho a ena St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic ya wo bra wate bra na beji wa hoto wate bra nyame beboa wo ama ho ato wate bibia be ye kama wate se laboratory service bi na apese im provide ma wo ana wo gichim wo ba ho yenye ni DNA ma wo a ye provide sa services ni nyina bi ewo St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic ye number nie bibi nie na wonte ase a your partner in natural healing freyen na ye moa eye 053 702 9464 053 702 9464
64 ɛna 0546 24 2343 frɛ saa nɔma wei sisi ya na wo ni si Louisa Fonso nkasa na enkyiremu bi a wohia no yɛmfama wo ɛnɛ Sɛkyɛduma se Community Bank PLC yɛnso yɛnie Sɛkyɛduma se fo de yɛba yɛnyɛ ne ba emfie aduanan nsia kyerɛ sɛ afi apema hankora duawɔtwe 1980 ɛna saa bank yi ba yɛ Sɛkyɛduma se Community Bank PLC wonte yɛ ho asɛmɔne ebi nso nsi da kyerɛ sɛ yɛde no koreka ɛna yɛ yɛdwuma apemu titigu benkum empidu titigu wonifa nanso yɛde yɛgyina ho prim ya yɛbo adasa enti sɛ wo pɛ wɔne a ebetumi atoto sikasɛm wode usika kogya wɔne a ɛho masɛm na chimato bia ma ho a ɛyɛ Sɛkyɛduma se Community Bank PLC ɛne mekamfo aba bibi account wa ha sɛ wopɛ sɛ obi ordinary current account wopɛ sɛ yɛmie corporate current account mfama wo sɛ yɛ savings account susu na apɛ sɛ wo ne yɛtoɔ me bada akye ne deɛ yɛbie ma nkwadaa no tugu wɔn mu tiri so wonyini nu baabi na yɛ pufu kama fixed deposit your interest rate ni very competitive and money transfers ahodoɔ nyinaa nso ye bi ye linke wo phone no sim no e de ama account baabi a nam bia utumi yiska usa utumi diska to account dim Ghana Pay ye switch ye interbank transfers ye mobile money transfers ye Western Union ye enti bibia pesa wo ye anything banking Fabra Sɛkyɛduma se Community Bank na yenye mfama wo ena wo ni edi dwa no he ahokyere bredi ebi wo baabi a wo ye ma wo besia ma eboa wo what yase se wo pe overdraft odwumayeni commercial SME microfinance susuni group loans a ye de be ma wo aba adwumayeni ankura adwumayeni ye ma workers loan nso ye ma akuafo nso besia ene ye wo ba ku bi e friend smart loan gina hoje se wakatue free controller nko na eba ye check your affordability ane ye de besia na ma wo pe bi akoye odihye bi ayi abusuya pani ene ni dwa ye be ma bi wate na ho aharo beje bosia akora akware sese yede ba ku bia ba no ye bo ne ye akoto pragia ana abobo yade ama ho aye adwuma tete umpe we na apede hwehwe ye kira kwan uba Sɛkyɛduma se a ho ne headquarters ne wo Sɛkyɛduma se kuroma anka se dwem ho ye branch ba ko ho uba adwura ye branch ne ba GPRTU for dan no uba kwa abiri Kenya se heya abrosan se wo station hwa ehwa ne wo anwonaga ye wo je ne dwem ho abo ye post office no wachi asonwaze kwai so tafo ye be club 600 edum ye wo boss FM akiri ho ena mozongo ye wo second station so oba nyina su chechire edi dwan nyina nso mobilization center so ye no manie bibi nie na wuhia nkiri mu afre eye 050 168 2737 ena 050 161 79 24 first ahoma we say ya na woni Sɛkyɛduma se PLC Community Bank PLC monkomo wate de wonti asie bia no ye nea ye bekyirikyirem na ye de amaw na bifo ne wa hefa wontie na bi aduro no aduro ne ye pa aduro wei sebe ye tumre na kyerɛsie kyerɛ sɛ amanfo num dia danse edro wei krachi bi ehawo a mi hui mi adi to waseda na me street boy ti wa wani tria street ni mu nso de lai bia bi wom na Krobea ba etio wo de na mitie na mkoto na bi adro ni bi na mi ko wura tokrobonim wo hwakwa no ne be ma ho pa before adie na bi hu akwa no photo say hey akwa be mefe ba ta no na wo hwen sansan pa na tie dura ho a na nya asam keto o atiefo na wo so woto aduro no mienu ne kura no on share da number ko nwie wa number ko awie aka ba ko a wanom kakra bi ensansan no emu ekeka no pepepe ne nioma epiepie frim bani nyina no ekọ na asemoda ewona na bi aduro ho ne se eye ensuo ne topaye nanso ni nyina ahadaka krom enti wo de bo baako na de anya no maamienu na wo di nsuo no
amemene topa ye no na nanya saa sa pepe na se me di nsuo no memene topa ye na menya mu akwa aba awie die e die nsunsanso na menya wo so e be ya ama me akra me dase na me chewa tifo se de wo ka no na sa aduro ni die wodi nsuo no enom ne topa ye na ne mfaso ye bebre ya de a ye ka ho asem se ya enne abeba bi afre me o frɛ me a o se me pacha wo na ye frɛ oni na bi na me se pacha ai na me se ye mo be na ahia wo se papa o so wa twam 40 ya wo ko 50 on onyinsen awo ma no wa china na lady bi a ya woni no wo hu lady na wo enu obusa se na ye de na ade otimi anyinsen awo no se bo aduro bi o yesi friend na bi o se no ene am so kire mam gonum bi ene wo se wo de me number wo je me number na wo frɛ me na se ma me tutumrika ko hwe aduro bi akira kwai chese ba wo pe awo ana wo hwe nyinsen lady ni bibusa no wo frɛ me bibusa no wo se wo ma nsu timi gu no nsu gu no ya enye nsu papa ena ne menses no emaye se wo sa problem ya edin so betima nyinsen edin to frame ya na msimame tutumrika na mibusa ne se na so hu kani so no makọ check up bi ama ayayi but bema no mi toto obana no bema no ene ne wo yare no ene wo de ma wo ba no wo so wo mko check up bia results no se wo mko doctor nanim no bema no ma oba no nkobi wote wo de twen no wa ma na trap na chi no wo akohu doctor oba wo se te se wo doctor se o insu ni ye no bato ma mi nru mi nu bi se me no na se ma me bema no ansa na betima nyinse no gise bema no nom na bi ni bi enye saa wo be nom bi bia be kama but bema na anum bia bema no hunzuo no enkwam wo ni swa entimi nyinse oba beka oba no oni bi ogina so din wo se de oka no eye no kre cause how say me no ko check up a o ma mimi ko gina mumi eno na wasa mko doctor anim na doctor a chew oba wu die no se netie be ma so die no se netie na be ma no kwa na kotie be ka kire wo nti be ma no fort ka kire be ma no se onum na bi ni bi ne hunsuo no ebepi wo se be ma no hunsuo no euro bi na woni ni hia osore na hunsuo na saba out be ma hunsuo sa se ese ya ekwa esaba nyedi nyina na ye ma no fort jese oba no fort wo nyanse be ma no de ade na ma ensuo gu no ama mense sesem esu entwa emma enkoye enti we se omumienu na no maduro no na be ma no hunsuo no etimi yeye timma na futuo no wase woda ase to sha ase ne no won maduro no me hye ne busumi mienu obesa me on de kwade wo so nko beba studio ha wo so no anko nko beba ha obeba nso ai na me se de me no to bet ya me diu uyo beyire se bizika no enye se me diu kwa abone so me diu bet no sa pepepe enti atiefo aduro na ye bodi se na bi no se infection e hawo infection bia ya bodi a kire wo kono maduro ni bi na hwe ade yedi ni nsuo no na memene de topaye no na wankasa bahu se yes obi gari wi na ho keka no obi ahimfie ensuo gu no ensansan sisi ho bema bi wo ho no de bema mu pinsuo party se mreka apro manfo yade ankasa tuutiemi a omo no maduro no adanse a nipa ka no dɔso bebre se de aduro no hwehwɛ mu professors ne kaaye no omo se me adanse bebre nipa bebre ne beka yade a ya wo kura wunim se waduro no sa no ni nipa beka a kire wo susu ampa se aduro yo bi di treating white na wo se ne kompokra nane adanse kase sei wo frame na me de kompo de me nkotena radio so nka se me aduro timi kompo wo se me se ono se ne de ekɔ ene watu ba ko bo ba ko akum no maduasa no entiatiefo infection yade no ya efre ni pa ni infection se nipa obi wo da chika se ne nan aye ni titriti ne nan so atatai wo tese wo de nasi fom gro wo hu se ne nasi fom ni nyina ye enam yade a ekofa yade ebetre nipa so entimisro to na wo se ye titriti wo nan aye tofo a wo chika se wo chido pe ye wo ya
hwehwe aduro ni bi aduro didi na bi go herbal mixture mwan ba ko frem wo se da very da wo sha se no aduro no ade che osore oche wo se wo yi obi a wo sore Africa teso a den wo sore tra enimpa so ansa no watwetwiri mu a ma no ho atoto popo ansa no watimi asifom wo se wo no aduro no ahode a wo de sore free ne bed so no o frem wo se wura wo aduro no mo me bo because wo bo me ayi se o mi hweye ne ma mfra aduro no nam sakra yem frem good enye choba nkwai sure ya sensu afrem timi srew wo tie mi a infection hawa wo de number na me de be ma no enu ne hia me de number no be ma me me personal number de biala da wo be frem me wo be nya me number no na we se wo twere egu bai ho na ofun yira kra number na anyira wo sure timi number no eye 0549 99 92 9253 0549 99 9253 number we so twere gu bai ho a eho be ba mfaso ama wankasa obi adam yade ha wo biada wo de ofre me a mo yade ahodo bebre anu aduro na ye betre video so ya na ye ntimi nkari nyina de ba bia aduro we no ya to apete e ben wo no eduntia de obo wa infection kura ma ne mema yo se de na make ne mema yo wodunso guri chacha so se de bema pa wotimi dwunso sen no wontimi nwunso bi odunso guri chacha so obaye one ne dahoyi obaye bopada ne dahoyi enso so bema ntimi ni nhia bema ade e ya no me se de bia me ka me se me de me pa de me bema be firi minsa de nkumadwuma firi minsa oh bema wo sika dan ma na bema nya adwuma ewiase ne gie wa bragu wote se krama ya yasa no wodamam wutimi nyehu timi sraw maye mema duro powder one mema duro no na cha duro no akra eho ayikwa mfaso ya duro no nnua no ho odin wow ntimi nya duro dodo biye ne kakra bi tafo na abenya sa duro bi anase kan say amseba abrepo junction ene apidakeba baby miensen na aboabo tofik so baby kakra ya na mde eduro no uya ukotu nuya no so hoden no kwa wo mo mutugra no mu ntimi ntimi nya kakra bi na mde aye de se de be ya obi pebia ha ntisi se mema eduro no de wo pebia na giso ofre me na mama direction wa ko no wa kutu be powder wo sa odi gu kokom ana sprite bibia nsa bia ne no wo se biguma wankasa Ubo say yes. Na ada de tie ne obema be yemre no. Infection mo ano se wani nka kum wana. Na no mema dura eye adwuma aduro no waki wi a bema no sa akon dadam. Enti bitu fo se no na bi no na infection no nyina efiri ho. Na no mema de bi ka ho na de no pa aduro no sakora anopa bo se obema e bia wo na ho kama. Na ye efe e bia boxer shorts ma bo se oba huna ne ni age na da bi me se enya kasa tenten de toponko enti bi de ba fidie so ase ye kasa bebre no enya kasa ne mo waduro ye nam enti se nam ya de hawo e tetew e ma obe ma bo pinsuo e ma sansa gu hu dware wie ho keka oba o menses entumi mba ya moja sufin ye yifiri ni pa ho adura ya yenum fo yenum ne yifin yifiri oba himfie anaze be ma wo himfie no e ya adura ke se anodin enti me sro me number me di tu dwan me se me number no e 0549 99 92 53 0549 99 9253 baby enu no ya na mi kakra baby kakra na minim se bi wo no me ba na me de atoto enframam nti wu nia wu tie me na baby amekeke bi ben wa tutumdika ne kopa bi de baby a ya ansa na baby abetie wo man tem ho no bi ho na nso bi nyante wo mon kante na ya na etesa no nti wu ko baby na se bi ni ho a ko baby foforo wo bodi se wo pena na bi aduro no baby a de ho Ghana baby asa na frena na bi wo kana na bi a obi a wo bibia no obi ya ma wo pa dodo atu a wo ko PFA Tafuni Road, PFA Pharmacy, Okoha, Ebio, Top Amazing, Ewa Tafumete de Sasonda ho, Happy Dank, Ewa Ashtown Room, Mr. Heba, Ewa Room, Denny Heba, Ewa Room, Korenak Heba, Ewa Ashtown Main Street, Freddy Mens, Ewa Keo, Hap May, Ewa Asafo, Leba Honum, Handa Costa Pharmacy, Ewa Pampaso,
adum promise heba or the pa FM one heba shop no ko hwa bi ho tinatet heba e wo sofulai abrepo junction ams heba baby asantase patase taxi ni lodun traffic na se hwa KK pharmacy e wo Otec junction KK ko hwa na bi nunu bi ho aman K pharmacy e wo asokoro mampon kuma ka school nche ho boy filling station hwa abu Ramatu 31st market okwa bi ho abuabu number 2 Tofik Masarachi tepa adumura ebusu ho tepa Mr Michael Obemakom no bi ho gosu jaheba gosu Geomat pharmacy emem Rita heba ebi ho no kunsu Mr Amwa bekwai fojo heba police station nche hwa obuase smart heba okwa bi ho bogosu unique heba ana anwraga junction ejamwa ko heba woni anwrafo na soro no eye opposite hospital ho abua kwa O6 ubenye bi Otec FM efie ha metike se ibrahase ebi wo ha se ni wodi biase Mr Obin ene antiama omu nyina aton bi oni odibiase ukọ hɔ a ubenye bi ho ba bi ani afa heba o Jehovah Witness for junction so Korangu living home heba o police station no chi hɔ no ma timamu hɔ ukọ hɔ bi hɔ so ame Casablanca pharmacy Brema UGC Asabre junction hɔ ena Asafo post office Jomat Joe Root pharmacy ukọ hɔ so a ebi hɔ ena Aputoja new area so omo yi hwa Aputoja wo station ho pharmacy kese na wo ho no ukọ hɔ na na bi enuo no ebi o to omo wo Aputoja nyina mo kɔ Aputoja station ho no new area so ukọ hɔ a ebi ho ubenya enuo ni bi atɔ o tuton a ukọ ba bi etu nuo nyina ubodi se open na bi ebi ho infection aduro typhoid hawa no bi udware wi ho kekaw o menses entumi mba pampa bone aba wo ho numbi me number no me sifa 0549 99 92 53 number nam dia ma no otiefo that's your bro that's your song otiefo na bi na awiei waba na waba besom no nyankopon hirawo se onso wafidie no eda so da ha enti watie obeya asem ne yefo na wakope eduru ni bi se beya ebeboa awiei vim champagne energy drink no eno nso ewodwa so vim champagne energy drink Trillium Industrial Limited for ene disa drinki aba edwa so onipa da sani ubepebi na wono mo a ema instant boost udumedie bi a wudi a woto nsafre nipa dom no ya akofa vim champagne energy drink ni bi na fa serve ye nya da moment hobeye de ne hwa ye hye ye kan wonam dwa so o ye adwuma bowura store ho your supermarket won wura ho ma me no ton drinks ka kire say o ma vim champagne energy drink be ma instant boost am wotumi aye wadwuma ne kama wo hia dodo aye number no ye 0322 190877 ofra trillium 4 ye beje so na ye ne wo akasa jataba etesei ya me aduma kra amecha asemu wa frɛ ni kuru kwa me agikuma mo ano anana ma frɛ no awadesem ye hia fitiam oto nsa frɛ no no ama ana sɛ de yo me dase ma enche tiefo na mo makwa ba mra Asem Beba Dabi so no kre obaye no obaye na ye frɛ ni kunu okay o me say 3 days ago Friday no obaye ye frɛ no ma oji tumu sɛ o kire mu kire yen ene ye sɛ o ye sɛ obeba na ni ti a wan sɛ ura ne pene ba okwakofa na be no ayen krata won hwɛ akola ni bi ne ye sɛ on de e pesi ene mu ni hyiansa ne ye hwɛ we nya afidie so nkomo ene oji tumu sɛ enura no woni yi bi hye enura no ye frɛ na ura ba ye frɛ no o ye sɛ ne master ja ho ma no nche enti wawie adwuma bi a obi de bre na wo ye enti wo ba ye ma ura ntina ase ntwen ye twen na akopim se ye pon ye wo nsi ha na ye kasa no opanyi bi a wase wo ye ne wo fa e ba je fon no so ne ye kasa bi di kan ka che se omma ye kan se nyo no na ye ni di nkomo enti won fa ma be ma na be ma ye so wo beba ni nchire mu ne se awura di akora ndeda
asɔre dɛ mu ni baabi da nti ɔde kɔ social welfare no ɔmo ka sɛ ɔnwɔ no ɛno nti na ɔnyɛ na akwaraa no ɛkwan a wɔde ne fa so ɔwɔ no ɔhwɛ akwaraa no ɛnkɔyi ti na wagye na wɔde na akɔyɛ no na ɛkwan a ɔde ne fa so ɔhwɛ akwaraa no nkɔyi ɔno papa no na ɔboa maame sɛ wɔnhwɛ akwaraa no ya na maame ne mfa nhwɛ akwaraa no nti na ɛnkɔyi ana wɔse ɛyɛ ɔbaa de akyia me sɛbe asɛm bi sɛɛ no adeɛ baako ɛna ɛyɛ a yɛhwɛ hwɛ sɛ maame te ase akwadaa ne yɛ ɔbaa na wobɛgye no de na ma ɔbaa foforɔ so ɔdo na ɛnhwɛ no kyerɛ sɛ bɛrima ɛɛden maa sɛ ɔbɛhwɛ baa wosɔre a wote maazii o enti wode ɛmfa no sɛ woni baabi aka ho hwan na ɛhwɛ akwadaa ketewa no ɛhɔ ne asɛm no nyinaa enti ɔbaadeɛ yi sɛ wɔfa bi bɛgye fon na ɔka saa ɔfa no obi de ne bɛba ha wode wonya abotrɛ obi de ne bɛba ɔka saa na owura ne kaa so ɔbɛba na bɛsi nnɛ ɔnsii ha mɛsrɛ w'ani die ɛnɛ yɛ benada ka kyerɛ owura ne sɛ yɛawada akyinakyi yɛhia no to nsa frɛ no ma agyekum a wowɔ marazi wotontɔ matress home use no bi ɛne battery car battery obi tie yɛn nso na wate a saa agyekum no na yɛka no asɛm no nyame boa yɛawada yɛhia wɔ fie ha no mo mesrɛ kwan koraa ma wɔ adwuma mu master wada roma wo a wɔhwɛ wo store ma wɔ no nyame boa yɛawada yɛne ne wɔ nkɔmmɔ bi nti wada roma yɛawada ne deɛ yɛsrɛ kwan ma no wɔmmra na yɛnhwɛ na yɛmfa nka agyekum sɛ wo nso so wote yɛn ka a yɛdi kan no kasa a ɛsɛ bra ma yɛnka wowɔ nsɛm bia no yi nti bra na yɛdeɛ akwadaa no yie na hwɛ ɛhia yɛn sɛ wo hɔ na akwadaa no wɔ ne yɛ a yɛbɛhunu sɛ awurai hɔ nso na akwadaa no wɔ ne yɛ a ɛno nso so yɛbɛhunu nti yɛhia wɔ fie ha nyambo a yɛwada awuraa wasɛm yi yɛato nsa frɛ amoa yɛ ɔwɔ maazin sɛ yɛawada yɛhia no sɛ bi woyi akwadaa no deɛ ne koraa to nkyɛn a wo ti hɔ yi wabusuafoɔ ɔpɛ wɔ a ɔno ne yɛbɛbusa afiri ne hɔ nneɔma no bi wɔ hɔ no mo a yɛfrɛ mu sɛ yɛ amoa na ɛboa mo na ɛtɔ da bi a munya nnipa bi a ɔmo mpɛ mu yie na ɔma bɛhyɛ kyerɛ mɛnkɔ asɛm ba pɛ na ɔno atwene hɔ ɛdi ɛbɛɛ ne dɛn ɛneɛ kɔtie wahu saa nkɔɔfo no dumgyafoɔ no susugyagumfoɔ no asɛm ba pɛ ɔbɛtwene hɔ enti owura yɛawada yɛtu asɛm yi ahyɛ yɛawada nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛhyia kɔ adɔfoɔ asɛm no nie ɛna wia traditional Dr. Dawood ma yɛna papa no ase kyerɛ sɛ oba ɛgye so krapa ɛdane a ɛnkane na maturu FM ni wɔm si wɔ saa junction ne so Goyal station ne nkyɛn na bra ɛne Dr. Dawood ɛmɛbɔ mpu ne mpu na ɔno ne bɛhyia a adeɛ nyinaa bɛdi aboa wo wa wotie mi asɛbe yadeɛ bi te sɛ sikyire yadeɛ anaa mogyaborosoɔ atete wakyɛ onua wɔ haw stroke yadeɛ aka wato fam anaa hepatitis B ɛnam yadeɛ bi no akɔte no akoa na ɛnkɔ yɛfunu mu kuro yi wanya bi anaa prostate mu haw no ɛna wanya bi one Dr. Dawood mehyia wate ɔbaa sɛ fabrodo haw anaa wo pa wɔ na ɛma bra na papa ne nkyɛkekyɛkew na wɔmfa aduro nka wo wobɛnyi ahotɔ bɛɛma sɛ wo nso na wontumi nyem wɔ baa no a ɔde aduro bɛka wo obi wɔ hɔ a bɛɛma no da fam bɛm wɔyɛ no hwie gye bra papa no bɛma no apagya gyina so ama wo wompɛ wei na apɛdeɛ yi duama ayaresa biribi nie na apɛ sɛ ɔfrɛ doctor afrɛ no ɛyɛ 0244 88 6437 ɛna 020 168 1717 awia 3p garlic mixture no ɛyɛ piwak natural health for na de aduro we yaba aduro we secret ne sɛ natural garlic wom enti so onya bi na sɛ wono no mo a ɛboa me mu gya di afrusa na yi ti doctor aka kyerɛ sɛ cholesterol wɔ soro we immune system ne mfanchin ye wapɔ so ana sasabro o blood pressure enyina yie wonya 3p garlic mixture aduro yi bi na sɛ wono no mo a ɛno ano no wate ase ko ba bi eto no bia ka sɛ me pɛ 3p ye number ne yɛ 0248 92
8824 ɛna 020-100-0021 to be hotel ɛyɛ ahɔhɔgyebea saa bere wo pɛ baabi adwodwo ho onuada sani braya ha aha wo bɛhyɛ ha wo pa na apie ba wa ha restaurant wa ha yɛ wa asomfo bɛsom ne agyegye wo so sɛ ɔhene ana ɔhema yɛ room ne yɛ kama yɛ kan wo betumi abuki online a condition rooms wa ha yɛ TV ni nyina yɛ smart ɛna security deɛ 24/7 yɛ gyinam enti wo pese wo free fie pɛ baabi dwodwo ho a ma ne nyɛ to be hotel ɛna yɛ hɔhɔ no abɛti atomu a braha na bɛdwodwo ho na nyi wa hotɔ Kumasi Ginya ase yɛ bɛn Kumasi High School no yɛ number ɛyɛ 0531 72 7417 0531 72 7417 Awurade fie Herbal Center Dr. Bankwa da no sɛ wo ba kro no mbosie Red Park a ane yɛwɔ papa no se baabi atokro da wɔ nipadua mu bia no aduro bewura koyɛ mu adwuma enti wutiri mu hawo enam yade a wateɛ ɛtwerɛ yade suro kunodwe ana wayɛ mrempem wo pa wo nsabuo nso nye o sɛnea wo yade no de anante anko bia no bra bewura Awurade fie Herbal Center kronom bosie Red Park na yɛhwɛw yɛ number yɛ 0241 09 3915 adɔfo ne ade hye mapɔn jataba na hye dwumadie mi yɛde bɛsomo yi wote ɔbɔ ade akyia me ɛne agya kwa me nka kwadwo bebre kwadwo mo ɔde yɛ content ane so emoschita adachi saa bre de yɛ sorry dwabrem Dr. Cash ɔde ba makraw da wase ebru onua obi nya wayɛ wate ti ya no wa hwɛ ɔde yie